sisi mpirimu za akwati dia no wo boy juma wo boy obetuma tena video hu sa won so embuza se dia wo to nya ye tie sompa no obi etie ekobeje se awrade nyankopon nhira na onye okese wadwuma pa wo boma sompa Asem Mpe Nipa fa ne ntuma pa fura hu si ayefe wa fidie no so sa na yo no ana chinchim fidie no furu ma se niema ebekoto te dia mai sa ena nkwanta bisa Isaac nyina nkwanta so entwen wo mani so se da biara da se wo twen wo mani no so a wa nyina wa nye yiwo obeka to se brampa to mesi nkwanta no so pe dineze ho ana wo se wugina na wo de twen no onso bo adwuma papa sa ena ye producer ba ko na oni ahode no onya ahode da no ono so dafie nso dafie etomre bia kama no be pa wo kokosachi o defi wo yare den yes le urade so onko sumia ne kakra krasa emre pemu no na hoto no ohunu panyi no beje ne bag o eto ja go yo mai dey ya trase Sompa ene o de atroso den na so na inu light blue kakra bi na white sinse ase o da ye no wo fa photocopy bi sa adresse ano hye the design bi utim se akwa bi a wagye dini bi sign ni signature to atade nim ansan ye de bre no enti guo papa guo ye se Rihanna yeah okay Rihanna signature and what the gum say de bre wo hene yere dia o de agu ne boy ekofom wo kakra sa no atade na no hye ene na hwe program ye ne ahwe be gene 3 points ano hye sa ena Asem Mpe Nipa ye panyini zo aginadwa omono asamoa yes ade mono no omono asamoa aginadwa ne no wo so okon casual story na da yenim na no odine ne me zo adidi pictures ni bi hwemu a ensem sisi o ena de bia wo hene bi aye ne na de bia kuroba bi nso aye tie wo hene bi enne efia Asem be da pono so a be bese wo to mo tena wo emese ba akokura Sompa na obi etie eyawe obi etie Sompa edi aga jo se memese ba akokura na ne eja demu den o hene bi mpabo awuro anya ye Europe nso otumfo se etu na etu no ni kuroba etu no sana kuroba bi so hina ma sojafo abu no sojafo atu ahye so abuna bonu nekete enensem na no ohye edi ko so tena video ya bebero nche na onso de onte ho aba na enema akotote edi amaye ye bada biara da sa no nese ko base ya ntente ho afutusem ama ne ane mo ane ne ye emo makwa aba ye ba na afi ye do afutusem abrel oyina ye bibia boko de ofa mpacho nyame adom bibia boko na nso e awrade ya de ho ayefe o medase medase obese unya nketo ne bia to da bia no I black mani azagro I want no black ani azagro ukayo mu kakra na ebuwa kwa guse wa bre zana anu ma mbi o se ne pe wa no ya blewa ze TV so won guy ofre fun so se papa de nko nwale de a so kai no wale so o kayo mu no bi obenya nkora ni omuna sama wife ya chia o mami ya chia na bi obi awrade nyankopo nhyira no go no bibia boko bia de se nyama de nya boko sa you ada ne de nya boko sa anu ye kofi ye ko ye na nipa mfa na hongro so bia da chu be dia de no da bi o de se mi kro na doso me free be poso se free okay dwa so se free kumawu pa na me dia de kumawu pa because ya man to fa okay mama ne papa no me abrefo okay nti ba bia me chan bia so ne nipa pe ma se sa na chese ma se wo so ja se nti na ho na se wa bodu se fita unya nkola ne bi obi obeka bi aboa okuya obreo dabi eze won se no na aba wo sao eze bemba bia obewun so mo number 5 ana se 10 emu be 9 e wa bodu se nyankopon design okay now say my man no baby spray ani azagro baby spray nti nkola no so pede a enye no no mo de we ani azagro na me won bi se me ma se bokokora me nginam ja wo mo na eche mo na eche alofu kama da apoto so nti ya ja me de me nyai nti wo mo de nkola de mo mfa ho no mo mfa ho kra ko to se o masro matra ho mo mfa ho fitar kwa no mo so mo pe mo se ye ne hwe ehwe ma ba obi guso omo se ne hwe ma na da bore ma ko fa su ko no mani ade no de no nyinsem
kwaku enyinsem so ba even wa ware kra na ba ma wa ware na o yere be catch you say ne ho adane a oyem hyew kakra say pressure ne ba because pressure enti kwankwa ne ntimi tina de bi omudwan na san kra no mo mpe wo mo emu hwe no akwa bi obeton say latodi eno na mo omudwan no na wa na Mpe Nipa obi Mpe Nipa ubenya se re boys na omobo mo homode no kwaku se omo ne ma ne nyim a na wo ba ubo se omo dressing kwa na omo so mo nsa na omo de ginchi ame bani o obi apo na mom se se ya bia suku e no ne asem tina na mo omudwan no 30 million ni mienu fi empanifo kwa ntimi efie no ase DC bi no nwe ne ba minister bi no nwe ne ba MP bi no nwe ne ba ne obia ne timi so etie firim sana na ne obia ne timi nti nipa de obia Mpe Nipa na mmom no se wo yo ba na akoda ma ba ma fa waka se kirasem ko ba ma ni twa kwan mu a kata cho ba ma na kan ba ma ni twa kwan na ka obete se ka abona wo ba da na wa hwe oba nti ko ba de wo koda ho na se bo jeja ma ba ma ba fa wa na wa dwen akire se ba ma we nipa obetima wuo che o be fa menyin sen ko ba na sade che na woda na wan sori a meye de na mahwe me ba itini wa tenke sa edo ye wa dwen sa de de emu wa bo ani atu free etija na ojigu hu a enye be ma bia na timi hweba eni asa agro be ma bi ya dwuma gipe ezo timi hweba di sa ne te edi ewiasa manamane no edoso ekwa chiacho fa bebre muze kwa kuse wutuwe se be ka kire se be akodai se be diodi na yi asape unisika kwa be nkwa be faso a bo obi nso mfa no sankrofo na akobia ukọ choba wo muji apotori akese no wo se yigum kwaguna no kura wiase abraba oba wa no ana oba odo na ne na wo so okọ ahujirima e wo se wotinka e wo se ofilima na se wotinka yes ana se wo ba yes so timi kasa kakra no fa telephone da ko medemia na wona mande da o kache da so kache da unless say married library so nyane dia ne ma me na eto sa unless say oba wo mu ade aha no de ono abetima re no ano a go bi so mfa ho ne ba no kra na fre no be yi abo fa gimi ti fa fo ne to ena man kra ne bi so ma ne bi so polutun kra na dwen edo papa no kra no fa ni de fata ma ena sika so ya hye botom no e de ni die ena eyi e de manipa wajimi ya unya bini to gwa kuya kwanim sa futu se mo ne ba yabako ezo hwemu ya kwase entimi nyiska mfiri dabi sika hye bema butu ya de obu sa ene die ene je kwa kunya se bema tedan ya to aso tere wo boso chansen pam sa sika ne nsa kan nsa pe oni oba bi dia oba no so ebenya sika ne bi edi edi sika hye botom no se wa mre ho ase onya bi ni ebe no onya bi edi okay ana kwa kume me no cha se me ye wade bi enko yi ana me ho kire me ababu ame kwaku no obi kura ye mesi adwuma opon ya na mteza ne boss buza anse na ontwen na anyu sika oso me wife yi bi oso ye na 400 me gin ne pe enso ana makodi be za china be ye kan wade man ya na masende ama sure na mse ne obe so ba na mre bio but wode wo ye man wow no ba so se be ye kan o ma oyere ukuna aduane di wa empa so de mo pe dia ye man eboa pa wo ya de abema pa wo yi sika mana ama oba emfa ho oba aduma wi as thank you sa ne nyame bo yen sa ne nyame so bo wo mo ne mo oba o mu ade de bi oda kom ampa ne ho so tete ani asa onya perfume papa kura ngu no one way ya efiada topic we baba be da pono so amane ma akotote di amaye udize na enka enzam wo hobat ya de ya futu sam no bebrew na eniema akotote di amaye na de na nye ene atija kwa kuna mo surprise bi nyame pa awrade ankuya Xmas edema me viewers na bebere so mbe so mu hu se mapampama pa na empire nti Xmas ye be kofia ya so ko bi fa kire bebusa yenka ene edi no bebusa na menka da agwe ba ofi o be ma be mo bi anfre me ye surprise o mu brunya le yakudi aba ye ba na sare surprise for na aba nyame nshiro nipa bia wo tie na mo no ego azu bese bi twa rasta oh okay bese ko bi emti na nwi na shishem no mo yiba mi ananga me pesa ba to mo se ne adwuma na mfa ntina ma enye bi metwa rasta kama ye bi da me mo de me permission metwa okay ko mo nwi pa ni be fun wana sere wo be ko fie to use radi nshiro ni pa bia no nya kese ene
ye de yafutusem na batia wape na won so afre na wa kire wa dama niema akotote e de ama na yafutusem no ukono putoka sema o see those who did not see my pain will never understand my praise. Those who did not see my pain will never understand my praise. Ewa brabo mu no onipa bia wanfa nani anhunu yawa wukọ mu no se bida bi durusa se wu yi aye o de niema bi kire o da niema bi de aya na omo nte ase aya na ye omo sa o kire wo ho ya na ye omo sa o show penwe ya na ye omo sa o ye hwehwe animu ya na ye omo sa de no prise ya na ye omo sa ono nko a na wosika nanso senka nani hunu yawa wakomu penya angada bia da obehu wa yeyie no ankode ya danse ma afoforo me fa akonya wezu aka ache me ofase a wo tie me nese se bida bidu na akoto oba bi se ne birthday ni kun di filling station ni fie ache no a ya memmu anigye ya menkanse mfi mfa ho na emom pe na te yawa wakomu pen ye nchechire mu nchira se bia wo a ka aja ba ma hodwane ebro de be ma hia wo ye na sika nhede ni fie na be ma yasa na obi foforo akonye maka ho na afa nkura school fees be ma ntimi ntua na sa ba we timi atonton nsuo nkakra hwe nkura yi na ni kunu so wantimi anse ne kwasiada ekosi se ne otetale ho no kwasese kwasia ma ni guye na ni kunu nyame pagya no se sa abere ni duru ne the filling station ni che no na obonani na osu a ya ma nyina nkasa de na wajeje mu wadi deda hwede sumiemia na ni ase batonye sa na tie ya na wakai ni okomu na wakai se wenya ho anwane na wakai ni ohu ni nei na obusa no se se me ye mistake ya eno ni nisuo na ya na eba no onti ase a ya menka kwa kumini mo bia wa hia obo da private car mu waze hwe na nim keto awie mu nyina da car mu ne namfom ba nipa ni pain no wonte ho hwe wanfanani anhunu bi onnim kwan nam so se nipa yo da car ma be ye made am ye dinani a woni nam sa abra ne yaw ni mu akakra obenya no de ko school oba no abesom kakra obenya ne ne wa be medical doctor ena na djuma pa e de ka ma no dam ezu hia na Yaw Osei adwama bi no abo no hini bi ena MP bi ena Mr bi ato ama no ndi minister no ho ahinu ana ade ka fo ache nipa kro se wa nhunu obi yawo ha me paacho ya na yeyie no enka ho asem na yeyie no ya tiase ya moni nyima na yeyie no aya agetum bra akwa ni su adwuma no beka mu nsam kire wa adwuma no wa abu akọ obo Oforisuo amena ekọ ondi ka pre because ni wo fa bi na ama na betena panyini bi njen panyini hye ne ye asa ofa fom da bia na ekọ abu akọ adwuma ene so akọ hu se ne mechanic ne eso ne yard muso na adwuma bu na apake cars ba miensa na okroba ni munyamfo bi di na chi a ya wo kan ya atemnidie o ameto ne yawo o kan kire wo na ene waka bi kura wo panyini bi fie odi na tem cause ohun se boss ye ka ba ku wi a waji 200 million o ye ka ba ku wi a waji 150 million otimi ye ba ko pe na 2000 5000 enti ono ne o kan se o sika si vo atra na o ma ye ne ebedi ba o pon da bi o ma 100 ne pen so we nya bi sa ne mpu no sa fa fom eno aba adwuma it is one hunu obi ya wa na ye yie no ya mentwena no wo fom wo na ye yie ho ya memmu na nimtia ewo na yeyie ho ya memmu na animtia ewo nimpagya ho sabi na nimonyam ho ne da wo die ho no ya menkobu na nimtia na wonya abotra kire ne ya omu a kire wo a kensem a wo kan ye nyina nka be pa wo soro kyew na wapo no nso so kyew mesrew kuma me di gya wanumire ne se if you not see the pain of someone never complain. I never complain. And no. I'm a What do you see? I simple. And complain is what Casado. That be. Unim nasi. Eba hoja bi na waka wate. Unim nasi o. Bra wa bra unimo. Kwa ku bubo ni sesi. Kwa ku kasa sesi ahwe nkura ahodo wo bubo odiri so wachiri ho. Unim bre wom. Unim sofa wa sofa.
etomre bibi otimi nantia ko radio station bi ko ka kire omo yes mo yi e me fi o me pese mbetena so bi e me bi kura ye pamo ne pen se ne otesi wo ka bi kire wa obi timi ka se mo de manya ho no madidi ame na musi radio so na mkeka ne ye mo de but o ka ne ya wa kire wa o ka ne yo fa mu a kire wa anka wo betina se ena me pese ye be ko ne ye fa mu no but me bu beketu abi aka kire wo se so ani ahunu obi ye wa wakoma mpacho uhunu ne nkoso ne mpagya ya men soli ntie nka ho asem me mu na nimtia men didi na tem because o ka ne wakoma kire wanka wa be mana mo amantu amana mo pia se wo deserve na ano ne yetufu bi ne yebusa se obi aye wa wakomu me kai me ba kuma se 2014 na me da studio moving studio bi na me da ho no matter tupunu na me da ma de chino bibia na masole na me da studio ho come to me de me a na madware akotena culture center se bia obi be ye wedding na makodi line mu bi enam sa atade pan hye ni wonti utimi dim no mahunu se akwa ma wedding na obi abewo watikwa afilenu e mo pre ye chiche duama mpevudi mika na fa akotena di come do ye mo hwe mo sa bo wani anisuo na ewuro se me se wan hunu obi yawa men kan mpagya ho asem itom da bia komma adwene itom da bia komma nimdie ni nyansa nipa bi bra brewi ase no komma ni bida nti o matimi dia duru ba bi o maduru no na no eskafo bi na meti om history obi koton CDs teteka mu sa nipa we ayeye na na ba bia na ate blessed first wote ayi ekokutin wote ayi friends Kwame despite billionaires club friends isle go no dim no hene ntade papa no change cars no change road cap ne ade a oti papa dia o predo do de massa o kan futuro akobon se hibe kwai wo akoton CD ayanto ensuo se tobo no na ne ka esi nimu a akire wa nke no beti dene ne ni ntia wo sesa ka na se me pa chew me di we ja wo ne se o pese oyeye wa setene ma onipa wa hunu ne ya wo no hunu ne yiye yo enkompreni me di o pese o kompreni atete se we de na me ne nam minim se no wo mpebre minim se no ekohwini na nsia ne ete so ne wo ka bi ana wa ka bi but onipa wa hunu ne ya wo da no me pa chew ni praise e wo na yiye mu no ya men comment Ewradin sha so de bon to man wa hena ire Ofa, me da se papa ye until you understand my pain, you will never understand my praise. Yes. Ewradin sha pass and so would it be ababe dan yen. Na minua be mo Oforisuo so baby o bi anu ma me ma na yakọ ni nua efri munti ye ma ne shedding ene kafra ondue ma ye ndue bi ye nche tiefo ne ahwefo nyina Mama Esther ose adofo no metinasio dwendwa brabo efitiasie padia adofo na nkasem yosun nesa mebnabo atade papa ben ne dabre papa ben kra adom ne friswa medom me meina ya brenyina momo ami onyame ayebio onyame ayebi meina ya brenyina momo ami onyame ayebio onyame ayebio onyame ayebi meina ya brenyina ofa ya ka beka se ya asem wa me da bia me se me nkofo bi emfa no enkasa eyemia wo hene ire na mete ase no mun edua bi hu mre ya nanka eteseme fa ohwe den ni abayowa ya na yete single room atakwa me na ayi breaks die ni mu bi no ni ahyehye na yem plaster ho na me ne mese kwan bio ene minuanom mami bi ne mam kwandu ene eye mami Rose ne nyina ye gudan ba komo e wo faade mpacho wa oni faade bi adom mission house na chiwo breaks dan mi enu bi si wo e kira nsakra ne yesa bo ba ko aka ho na eya na obi nti yase ye kasa na nkwa na wose me kwan bi o chefo ba bi owo bi Awurade nkoso amfa ne kra ensie na Abraham kokoma enfa mayen na ye remfi ne so da biara da ofa baby aye wo sikafo na sikafo wo kro ni mu na nso no yen eja bi o ma ye ko school aye nyika ple ba na sesempo abadama emfa ma ye se break time so a ye fa nkoto aduane nti ahomache
me se kwan bi obesore no wasoja no e de nsu asi yeso be se no 9 fa na wakọ akote ahasuo se okohwe ne mfidi ahwe so obenya otwe anasa akrante akohwedie bi aba na watimi de abebo apesi ansa na obo tete ne nkontomre ani anwumre no wapene momone ne nkatie bi na chese alopa na wo ba ye na bese no nwotwe ne fa de no abedu wo de apesi asi yeso ansa na break time watimi akọ dey akọ de aduane na ba be sie school mu enti ofa nyame aye bi nyame aye bi me free stress we ya nso no be ka sa ada na mikro matena ho be boso me ensa pe ada na me free kumase ya nanti nkofo nchen ya tene tuo entu na ya na PCS ta na nwom ye ode ba ye trend ye no nipa bre wa brabo mu na so no ye wo gidie wo nyankopon mu gidie ye nya ye ntini ya mpa ba ya ye gine na so nyame adom kakra wodi aba bedru asensa woti seme wo ha sei na da me kasa na me tojomo a minimo ase sa because de bia binom a omutie no munya ye no ye nya ne sa kwan no so iwie nsentwe adwuma nyame ya adom a me ne akosu agye wa akode ma no manua ba bia wo bia rade nhia no ye ne ka news wa hei ye bu ye ketemu ekotena tachiman e na indomie ne ye de afede minini me ne ye ti indomie hu ne ye dia na yesu to the bia na ye den but ni nyina mu no se awrade ahwe ye so ye firi ho ye kwa ha ye ba se nom akonua se nyina mu no na awrade ama ya anhwe ase wankuyen enipa binumu aye ne wo mo hyase na ofa me ka hye nyame ani mo nyam se wo no mo ampa me ne wo mo hyase kronketo mu no eya na bi wo ho a me o kwan bi obaja bi obafa ho ede enko obi nyame aye enti se me to nwoma hye me nyankopon ani mo nyam ana se ya na me de nyame ase a eya mo njai me na me na nyame ase bi se ntwe adwuma ye hyase nya nipa nyina kora na enya ne se ye na on nam bi wo abekokora mpo no ye ntua wo ka ko ye adwuma saa na wo konso so na why late kofie oba tan yeah what's no nkuru na bia why late ko be du adwuma be why kofie na tade we say na say of ya fam but a radiadum or the abedru has a micro na mensusu da sen kasa ben ka meba betene TV so akasa enti se menya Sompa TV so atrampa cho ma me na Dr. Brother Foster ene Mr. Robert ne panyimfo aka nyina ase na me na nyankopon so ase na me nka mfo me so me ho efi se mekoso ada nyame ase abibia menya akonya bia no meto dwuma hye nyame ani monyam na mada asenso nyankopon ase de ama me nua no pempen so de ya bedre erade adom ntia na mo ye tutu kon kakranka nyame nko a nyame aso obi emu a ode ye koyenim kakranka enti no me da ase de ma me nua no ne ye friend se me ma me mo so abra bo wo pempen so de ya ye ofa ye kase ye kwa animu a enye papa ye kase ye kwa animu enye papa enti ma me fama no nsi ase no ti wote se me kasa me pa cho ya me tena so bi se me kasa dodo ma me kasa wate na wo ba bia wonya en me ma enya hosa enti se nyame ya madon ma bedru ha se no mu a eye kasa na me kasa na ma da nyankopon ase ofa ma me fama no nsi e wo so kasa da nyame ase firi se wen hunu ne yawa mpacho ya men comment e wo na nigye ne na yeye hu because yawa wo bobo so nyina wen hia bida tama sebeta fracha na ne skirt to atia wo ko afuma ko ditwaja aba no wen hia bida o enkra na pam enkra na ewe no no a ohunu ni oye no ho no apoto bibire pa ne hwe eja banyema ne kon so a ohunu ni oye no ho no wen hunu tine so praise ni nyame aya ka kire nipa ba cho ye ja ma ne nkasa wate uja na ma na kasa so na wonu mizo drink ne bo aduma kwaso ka se futu sam yem fancy Asem Mpe Nipa panyini de ne de be wo so na afi unso atima bawura amane ma kotote de amaw but me chese ot TV no ano mizo ni bi bobo mizo drink ni ma bi nwura asa bi konkomo na eba ne no ede emu oya na ano so wo hye enne juada story we ba no eja dem ne enne eye gidigidi pa etunu mizo no na 5G ni bi beta achire sa no ana wo konko wanim mizo fo se yanka ntwese drink abadwa so a enso from enso to eye mizo enne utimi kokora no ma short ne ye bu company no mdi biaba mizo ni mu pika ma mango ayaye na abefo kwan so pa no epebi bobo na ne mango tote mfa ne nua 5G ni se o mi system no wo from kwamwa no ye adwuma na wo da ye ya na adwuma ya bobi ubegina na school ni abeso osunya de na pese fa no bokakra na gini beba mo otime sunya de na ne ma akotote
akotote di ama onzo pedodo atua wo number ne 0246 270221 0246 270221 ofro mo mbejo so na niema akotote di ama 21st clinic sciatica hunu mo na odwane sciatica emeka ye brofudin adanyi obi bedin no sciatica ne onipa osisi achi a besi unankoko mu to ase unantri etwetwewo timse ntri ne twetwewo sa especially mema na motagina hobodogi no motanya sa probable so to ase twetwewo ne ma nko yie sa me pa cho se otutu mirika na ko 21st clinic akachi a ombejew ombeboa na sa yade na firi so se uja yade we ma ne tena so cha lead to stroke etum pese besini aye mema da bia dog na yi favorite ye nua ma no se no ano mo peyi ene wo se 1 2 3 unu ntwetwe bia na ko 21st for akachi na clinic yeti masa yade kwanso nkoso kura omadwuma penti no South Africa for atonsa afre wo mu me no kasa sesi omo South Africa omudi omudwuma bronu bia wo so South Africa ne ohia so be form number na wa frɛ unya frɛ pe eno mbuku appointment o se me papa ni sire mtwetwe no dog yada woroma wo be wo ye no ye adwuma yie pa afi na aka ne ho won de nya dogi na opane ma so na ota ye train okoto sole ye niema bibiri na akofa de aba etimpa cho be hene ma me onu omu buku appointment o kire bi omu wa omu je wo number o be frɛ no ma aba ho doctors ne be banduru kan omu abe he papa ma niema akotote di amano ni ohweni ni ohwe na yire ni ohweni kunu ni ohweni abe ma ni ohweni aba onkonko fa 21st clinic number no 0244 915 116 0244 915 116 ofana from a unombe buku appointment na niama akotote di ama Express Group simen kantoza kontu sem de fa beda o na niama nkotote mfama ho Express Group simen nyina ha mo amane yese abroche kuro bi apese okoso kotiri o mo ibedu sika ne sent no ya tutumdika na bro makache oso uko Canada o mo ho UK o mo Australia New York New Jersey Germany baby bia apese uko ombeboa wa mo watima kwa amane ma akotote di ama akontu afuru praying de even say praying kura ko se widi bisua fa beto o mani mo mbeboa na watimbetu kwan tote fa o number no na frɛ na no omuni wa kontu sem ehun nkomo na niema enko tote mfa ma number ye 0555 55 0067 0555 55 0067 ofro mombejo so na niema akotote ede ama 21st clinic gina wo biom sa menka ngire wo se omukoye no omunya wo machi sa akwa omukoso aka chi se Europe tour no so koso o machi omumu ebinzu wo Europe omu so bo adwuma no ediso wo Europe mpatem ba bia sa Germany ne keka ho no a form number we no so na frɛ ne buku se me so me maame awo no abroche di awo ne madwuma kɔ ne madua ne fridge mu die no siatica tete mu pa wo se omra no ma me hwew obebuku agye kakra bi na de musika na so obeje kakra bi no ma be hwew ma yade na firu so no ma mebubu angu dem so kwetimi chew ma wure fi agya pade mpo awo makwabra na efa ne say the form number na Europe for matu di number 0244 915 116 0244 915 116 ombejo so 3A co capsules semen kanto se koko no eteti wo esiwuto anu uja na ya obechim saa etro bia chim na chiri moja ba etro bia kosina numa sesi ana de apem na yire dwa otimi kanto so afefa na chi na wanya ya de yesi waye mre kankan so yire tukun aba no wantima amu adwuma yi ofiri so okoye na wo ye niam bebiri ntimpa chawo oba ne mra medu na nso aye ho adu 3A co capsules semen kanto so memini bi na so di wo mo hyehye yeso na memini bi sa ubegina peme na niam akoyie di ama etomre bia koko no ma ba mamu ye mre koko ntimi sisi ni padua na ni sa so no maduro na wo de sapo dware na bo se pone na afi asumdua ba na wede na ni ayefe 3A for semen kanto so mo number no fa 50% and number is 0546 107 107 0546 107 107 ye de 21st clinic e twa to okro mo koso aka wo se omutu firi Ghana no so ahanso o ma nwu adwuma no etia doctor fo akuku da mako num enso wo Ghana mo bo adwuma anese fo de ye ntimi nkan omo bo adwuma yie pa enti 21st clinic semen kan to se ekuma so omo hospital bi wa obo ase Accra sunyane nkranza tachiman ho ba bia hospital ni bi wo enti ba bia wo bia pese oje wo ho ayare hwe no so from mpu no mo mra fi ombeba omo de omo ye at your service every day enti for omo number ne frɛ number 0540 311 0540 311 COP fertilizer COP 15 COP 10 2010 se wo fa na wo fro mo a
almost one day, what to so dear no more man fertilizer na dia gusu. To where would you make wo dia nto is jende for apple bibiara. Ye dua ye fruit o dia ye ombema obi dia guso afi so wie ne so omsa ofoforo nso ho a ne odua bro ne odua mon ne odua bayire ne odua yi ene so di guso abe bona so doso ama won so no utu a wanya so mfa so ne sent omse form number na frɛ na gibi na wonfudie ne ko kama nsuo toto afi na ete ediniama na so form di so di bi guso na niama ko yi di ma wo number ne 0555 90 9437 0555909437 oboa ba clinic se men kan kire wo se wo de wadwaton de no wo yare no epa bibiduro doctor papa mensa ne ho oboa se obo adwuma wieye bre na mabibiduro kwa so be ma bi na wo chest e kan wo se mpane obi titimi dwa ne gaga so ne maketua bi na wo so ya obi wo so moja ni afrisane wo ne mu yie o me de preke se powder ne ba yo no de odin bi teso ba ye unamo tukuro asikire yade nti unantiri wo ma na se ho agene o mse ni nyina ye yale fo a etiti nipa de onipa ko adakamna mu ne se nti obo se men mo kokko nkan kire wo se tumidika bra no mo nhwe bibiduro kwa so nya wa hoto won number ne 0550 191 514 from Ombejos na niema akotote ede amount. If you didn't see my pain, don't try to comment about my praise. Kweku wadwenjire. Asem no modu. Ya ta kosonso, busu koso. Yan chian fancha kase makedu. Onde ye kan no mabesi na makai no. Papa ikoto ba seka emse o transfer mienu pe. Dako pe. Na to ba seka no be no so nipa na. Se do onto nam da no akoto brebo. Ne ba sa da timi hampum mzayira. Nti da no wanti man na. Ko se so kakra no akore. Nanso bonsambe hu na ni achi. Ama de achi na ba seka no bi de ko. O ni nyina achi wo so le hwe nyina. Oh bonsambe hu na ni achi. Sade abeto ye ke kafra ni we di onkada na yipa ni ntam kase ye me kase so adwuma ndi no to yo sani fia so ko adwuma ko nya lolo fe paseka sata na ukra no kwa ye kan kwa na bloche for na de bro mo ma o hwe na ye kan kura na besi na obi pesika to baseka de ato ba bia wote na de akwa adwuma ba wonya wa itisani pa no bebrebe no ko nya sa ba se kene bia nyame ampata na o chele bia bo se no wusu obesu tie fan cheke se ke du ne were ajewa kwade bia mo bia chamo we mabo sanga so ne emane hawo yanchia nana pramso hine okay nana minimina na nana yache pramso nana esu anana na esrea minimite ntia na esre okay ukoto so hene bi tia konwam na wudi na hense ma to bo wate bia na manso a ede kakre no ana sa sema woni mo hwe no yakobo no kwadu e wo fikesi mu na wa re se fim ke fikesi ya frɛ wo na ye totoma home fifiri ti sa ni pasa no se nyankopon ya do no firi mu fi na otimi tra na pakam na sebe ye frɛ na kotokoto na uhuna na emwani mmere na yi kwaku me me so ana trae okay yawo beposo okay se beposo beso abia kwando bebia o hye nyankopon fa ne cleanse ani o bi ka na kwaku yeta se ohu bi phone nketo bia ye ya na wachocho din se wo manke na de bebe ke a ocho ni nyina ho ke dia bia ne ye hu se obenke o manke ni na meswa no wafu bi afre ne kwaje du na ubenya pa kene mremi ka kwaje du kwa sanka kana nkede ko na so satan ye fafom ubeko satan na school na ye kokko ye chemu mienu ne bi kwa wia ne bi kwa nopa no a change ti se wo ko anopa obi abegi watade okay ediga wonfum teno wo kwa ye se bebo ampesi nti be gya obi eno ye de anopa fo no so kwa afumu odidi awia besu aba onu hia go timi ji watade na so nti enye suizi sa urade akuya betra he enye ye hote akacha ose won de bia ha yeti wo mo tie nan be bia adwen so kyan ye e wo kwan bi so na kwanya bi ne de aba betra
didi mu a ye ba e be hu katacho be ma me na metie katacho ne ajata me nwa ajata na metie mu programs papa ipa de program ede na me da na me ni da unless say e ko mu a fedie katacho be ma obe ko yai kwa za mwedi ene me nwa me din na obo ya o de ko yi enti so beto se yete ha na papa ne nkyereke ne ntete no adidi emu tutwumu ta ye de ye ka ho ono so de ye mo to be hwe hu eta fidie so akasa bi wanye ne ka ye wonne ka enti ne de atato katacha obe ma se tinti mi vri enu mu da photocopy copy apapa na ne ye adwuma no o hye wo de ne ente na se me ka se be bia ne ko adwuma ni umakri na ye program sata na ye awale adisua ade one na nande aje ai ye awale adisua na awale adisua no na sata me menware na obi busa se na obi a wona za muade na onima aware ho nsem so wonware obi onimi na me ye so freye na na me ka sa se obi awale so wagimi de bi obo na yere obi so na obi twempra wo mo ne da so tia se nti ade no ye de ma ne de ama na onim na me firi amakom sempos efa from besen ko bantama new makri because me ko e program nti me simu ntam because na ye ma ho a so you better voice se me ne katache ko ye adwuma na me sa ko tena FM so sata kwa na TV ni ho sa na makru so ye makru sa na ye makru nti na me simu ntam enne no fa you abreso ai obi ti ha ne ha no aye late obi ti ha ne ya wonte ase di nti ayete ha because bi anka wona nka to wanka wonko na wodi free amakom simpos ko bantman do me bi amekwa na mato ahwede me simu ntam na wo hwane ko ti mi du ba bi asemu wa na matra ho na ma wi ahwede me wi na ma page wa horo mensa so ahwede o wi na wona na ma wo mu abesi wi ma he ha short ya se na fe me ne mu sha nya bantman wadru ne ya pon no ya na me hwa se mekra metima kra papa yi be 4 times man tell me ko you omo nya nya me admo china because we program ade asa me ba na ade sign to me fa form na me ko ade asa ye go bro me kwa so amende tiga ya na ya G20 energy 20 that be say nya ni timu na eden na de she ni pade that be won so ani ma obi tikata job ma de ya na ti ache no she ye den okay kwa ku make am on say esu ye o ma hodo bebre esu bi ho ya reho areho ne bia na obi bia wawuo at the moment ye de da no kai no ma bia na ye ma wa tim de su ba esu bi ho a eye nkunimdie so re omo bobo ye nwan mo di boy ankwankwa omo di boy ebedu me bi omo timi struggle so omo pe one go pe no me da qualify wake up omunya etuba on bobo na kodu extra time no kwa kakra na yapon kiki na bonse go bi malam go bi pa no sa o ro shirt kura ni asama yellow card enu ye ni gie onim se o register na ye be man card ba ni gie na mana wo obla wonim na wo wi a no wasusu first na mentiase na madwin kwa chase na mentiase na nipa de ye de amount adi wa win na de nti na wusu na mentiase ase record bi na mbedu ba bi na msa se podcast o mse tears for joy se eye na kre ade bi wo a wa win de na so adan wusu because wo brei ene wanya sa na wiase o yo ba bi wo no ma ofiri wonsa wan wi a obeka se be ma no wo edwedwe nti na oba ko wusu tabi unte die pa ya wade bu efiri wonsa kwa eya because na onim die nti a wusu ana efiri wonsa kwa ye wo ya ba na nipa bi gina ho na abema pa na oba gya na wusu wo ba pa be ma gya na meme na mame papa mame ka sam nkyerɛw sa nipa no ebia no nenim be man ni sika ni bibia na hyase efiri wo ba no edu me bia be ma bi benya sika na efiri ne yire pani a wato na jeje mu ena ma ni nya sika okay edu me bia oba bi betima nya sika na ye ni kru okofa no na dwenkyira wo de ma no ena ma nya sika sa tam no ebia sika nti wagya na maneko
te dwuma bi abehwe no obekọ osika pa obu osika pa ne wo su ne nipa bi ntiase e kyese o kyerem kyerem na wo ka asem na me de wo se obetimi tira kam na nipa no sabe ya ka ne se won se duansa homa hwe ka wodam o pinche na benefo so pinche nsu na wo se koto so wo wa o pinche na wo ka o kyerem mu kakra bi a nka obetu kyerem gu no so to be him can you deserve ma bi won fe e wo kura yi mu na so manum kasa entwaye ebe na ukru osika se bi udi ba bi da watoka ama ebe na ukru de wasi ba bi ye asama na ye be start program tete wan tete no ebi na aba sisi ai edumre bi ho no ma oba na hu na wo se nanim se ye wodaka mu no kobusa ba bi o mu da ye ba bi o mu tena ye me kwaku me hu ya no atakwam bio kwaku hu ya ma tekura ye friend nsu saaden wasa na mete nsu saaden akura ne fro tetekura akura ne ye mienu sei ya ka nyina ye koko ne kwaye nko a wonte hwe se mo asu woria me na me ka chawo papa de me ko jana danfo de me ko jano e fe na jaburuko papa na me achepa so me kai obekai su saaden obi onim wasa nsusu ade nye fre kuro bi tetekura bi tetekura na wo ba anu yasuma za bra kuro mbedi dua me na me catch na wo ba na me papa no okrama bi wo ho ona beja okwan na sa krama no we no di wachi to be lead mi sa de ma free tetekura ba nsusu ade krom abeton no ma de ko na krom wo so obi oni nsusu sa wadamfo no madamfo no kom de no obi woni mu asa kuro bia oni mu a wo wasa pa o me dangerous e ya boa kokote Leko nwa no omu wo krom wo che ba bia wasa omu wo sa adobe ayi sa abai bia tonton chusa de sa mo no ho papa no me dangerous omu wodi no me na me ka kire nipa kura agro ho se ofiri na wo ba school a wa wo mpaboa bi a se be ya to ama because that time no ye wo nsuo bi tata kwa mu wo afro enti udu Susa di kroma wuro obi fie na wakwaji nsu ahoro na ase asa na do mpabo ahye wo ko so aworo sa ni so easy but e betra adumre bi obi kana cheche da be wete kan obi jajo bega so okra odue budodo masa nkwana ka obi ahwe ase o asa na waka ni yi memeka yenua ba ma ye bibia akwa me despite okay ebra no ton cassette na maso meton foreign cassette ene boni we socks range ne so okay mo nam ton abolo fo dia ton sa ai e she rubber mu kama mo yi tinten ye ko fa Nigeria fo ne no model okay ye ko fa ba no sa na obonse no afo ne ba bonse lumba nyumba mpacho me pelumba latest no ne ya yi so ne okunum am dia unibi afa no anwana angwa we ya ka na obata ye ndore onu so bampacho menya that the lumba no na ba enu anu pe lumba enum so nya ko onu mra bebre obu o se trame hwe cassette no trame tape ase tu de fa ko odu no okobo pe obo nse so no okunwum ai wo wa bonse nipa no ba masa na de na ma ba kura ni nua ka ho omo bu of chason eden na njanka urade se nyame amianka wa meka se enye ye de na so de nyame abedui de abedui ye se be me de bia meka me se ebi sene ye so sene bi se nyi wa anya ne saa na se wo ye tie nyankopom ana se wo hu de nyankopom aye ti de bia meka twa sa kwa na no so wo sha konfo no wo ro na tali gu hwa na de oteba bi ebe fine to tesoro akaka no de ahoma na hyeneti eno hu sa akwa ne ka bibi se ye rade me dase enne me so manya tala me de bekata madaga so hope no se ne me ye chen obi ne ye hope no si fo no bejata no ko fo se me ma me re woda tikwaku de ye kan nyina no okay ye pese kam mo tifie ehu se wiase no se hu so bi enjoy a e ma wonye na hiwate na mo wobetimi na do no a opa kon ho na kirem na die nti na oda fefe ka fefe mo nte se e die nti na me hu ofe e die nti na me wo me tenten kese gram me ba ma me gina so na so tension is kwa me nya bi ntu botom na so wo de de bia no sebe wo sesa no mem eba ku kra obuza se die nti na so hu ofo no so wonya fe obuza eno obuza eti enoma we ne
eye da ye kase ye ka simo ye betim da program apom but nsem ni bi wo ho a ye bekanti kwaku mi amfansia na de obi a wo bia no hweso ye na fa ni de na ebu fa manipa na nipa na manipa so first na nyame to man na no to man na wo de fa nipa so tu ebu wo respect pa na wo ahobrase a nyankopon so be left adu baby kwaku mi da se. If you don't see my praise, you never understand my pain, you never understand my praise. Entino abrabo no se wa hunu obi yawa onte na yeye aseda onsu betuma frɛ na wa kyerɛ wa adentientiam enemre no asɛm adafi ha no odene ne yempese sa asɛm bi bekwatu na asojafo bi ho aka na asojafo bi ho aka ntuba antientiam na yetimi ako akoyanim. Hello Osei yey Osei ayere ahuri lele jetiato hello gada chia buja for hungry chia de papa na ezemo faso afasa ba so police and where there oti apose crash what you gina no what warning sa ega the body tell you ma take it over because some say to dia e ka be bia ni fi e ka si bia ni eda papa dem bia na se bi so ta so I so the 30 years ago the biada ya bro if you make a bepen na mokofu aye ko ofa me bi nfida o Nigeria e o pati ti mokofu so be wi na o seki na jaut se de be nya do ya bi asi de bu seki no ti na ti Nigeria me ga be na me ka sare ju city ni so anu be gbagu gba o ka be de ni siansa dan ti so fa na ko position don ka ho ma no amen. Hello Volumba. Yes sir. Follow what fast is there in the don't think cash. King Gansu Boko there. I think cash boko. O sponsor na ho ye. Bibi ya ho ye over. Ye de radi ase wade nche. Ofadaro ma mfa ko yesuna mentia king cash chi do mehene. Na na free ye boaten. Opanyin on fast Mpe Nipa eni agro. Me charo pa. Na Volumba na so ma waka no. Sanse se wa hu bi ya wa se uye yo kwa biso a ense se ususuma na hawo e kwa biso se bi ya wo dide ana wo tisikap kase bi ato ade bi na from pempi no saade we ya na emabunu bebre ta ye sa afu so no sanse of ayi obi wo an na wo yo tefo eduru ba bi no so kura no be wi na ho aye biama no key pass empa no wi su no otime de tire ebom enso so still na fo no ba to ni dumu so no wi etine who so obi wato iPhone 15 ene de keka ho no wi su a ya safo ni sika de mito asase half baby no and so man how san say baby o free wo bam wo breye yanso wi aso duru baby na sika e so wo ya ade e be ma okra aba na ho so se camp na beto adam ne se wana mo to be enti a wo ya be ma okra ho atom ofa agibiri ma no be si bizarro no bizarro. Hello daddy. Yes sir. Even though I really speak any as a line. Peter Boko there. Ya ga me ka se na se. Ewrade aya there. Yo de ya na daddy de na mo dia be je ba na o go to be di o dia me tia no na me mane ya ko so. Me ti nya me ya me be te tia. Echina ye be. Na ya ga de ye. Tata akwanya we say no bi ni na ni bi nya fa aka o mo bu ase. Ngo me kan ke pa. Na Kenya abrabun kitiere we ka be dia we try ene oro de do anu a enya temketua we na kia ni penso eni adi mo kia tsabi ba mi ni kana de ndere de ni ba na mo ko de ni ama ne me na mo a si de so woni kia ta ni ya mo su mi ko ni ama bi ya tsa awa mi ma popular o ti ya mi ya di ama mi da ma na mi shira opa. Hello last three callers ni yanko yey ofana bibia boko dia kama pa na omla samwa na nayere Oforisuo be ba obia we ho odene za dwura konkono no ya do ba de na se we SK bolas na me enehene e wa de nyine mo bo ase ana me de modu ofana pa fu awie ana nyume e fu ti so na mai de muta ho na woti ana pa woni mre uni bi na woni mre uni ade bi wato e bia e bi okonya zika ne fi bae no nya wo so e bi okona nse e bi okowura e bi woti ti akose no
kanka o chose ko wa ida say anko bodama anase ke betu no so anko bo say e betu no say mu ni na ho emu oni mene obi ka wato oni mene obi fia wati isan say unu kwa on faso esi fie no unu kwa faso esi fie ni amia ni na ho yemi ni nko ye ho we wo fase ebola na me ene yene mo ni nyame nyaduma Erade nshira o abrabo no wa hunu obi yawo a hello hello yes madam Good evening. Good evening madam Radia yade udina baby agasa fini anko o kasa firi Jakubu fo ho ye de do ba de ase wade nkyere Pato wajin kire na o kan de de ufia wa ba de e de mi fia wa ba de no fa e nyame na aye enne ni kire tie enya etia nyame ayade hello yes sir Sompa anio bibi aboko de boko ja mpacho dini baby akase free ye se me jabedi me kase firo obo ase kwa blakwa ofo bedu de me wo fa ne wo mpacho bibi e ko boko boko oye program mu de atonde mama ni ka tini so ayro wachi ayro ko abani ka tri o se hebe bi di pastry pa tv gale bebo semeniansa na pa di gale gusu na wia to sebu onu menumre o de nchili tim no wadi na se ne erade ade na windi bi kura na o tibi to yo pedia erade aya bi pa ya da ma se yaminshira ya program ke se we na e se nkura yaminshira hello Ofolumbe yey Meko media me tungre na frinfenzo Mr. Enoch nana 1 ba ko Mr. Enoch any enyo bi na kuma ndribo zi agona de ni tiaje a kirema hello the last caller ni mpacho udini baby akase free ko kase ko Kofodia fo nyina ho ye kofodia fo nyina ye shop nyame nhyira mu nyina se wo hunu me yawo a mpacho ya ma ye yi ne nka ho asem kire wadwene na topic na de ba no topic in fact ama ni okọ ibirimi in fact brani pa bre pa yezi ni wo bi a sebe wa bobla aya na bunu obi ohun meje padi a ni sunu pa ko bele da ko wa bi enye obi a nyame hia no ko bi wa we sire na for ya mi so bi wa we yi skenki no na wa ko ji skenki yo mu ina na ko ji skenki obi wa la wa bele ni ana de udi ni ne ndino me se ni pa no go si we wa ko o skanti ma ko ji skenki de ni pe ina na ko ji yo wa bele nyame the money don't go for and yam fast and go for no mo de shira nti you get na ko ji nyame shira e ko so tena ho ana hwe ye wie be balance na tumpa na ma cheche ma drama ne ma akototi hello media me tungre na frinfenzo nana 1 na over se obi kan fo no yira mama ne hunya wa hiyo da bi na maya bi twa na dipen no sa obi wo hono ma wa fa brebo bebre mu nti se nyame bua na so ise afutuo ni kan na di wa hene yiri sesi okay adina na ofarumba ye obi wo hono ma wa tra ya buruchire connection mind for be tan ya jiska nti se nyame bua na sakwa ni bi no kodro no ma video so oye twa pictures ya wa ko beti nti bi hono wa se na yen wa na tre na ukodru yen na ni mu na bra wa bra so nisika ya die die no
mo ntie bia wo anka wo tra ba ku mienu miensa no ka wajai na mo wonde wa to akoso aguze wa kudu na wo twa picture we say na omu ade wo no nti nyameka chi ndipa bia se mebo omono samo aba so bi nti ase kwanya omono samo afa so bo amen no se mebo na ba so we ka se obi amekere me ho omono nyame nse ono nya okese na de bia bia afa aya no onzo bo abaso sa ose ya na jeans na de be ba na kama ne top no ti onzo da obo abaso sa onzo so o na ne je o ade bibia be fine kakra e kwaku ana eja devia din asoja fo bia ye adwuma enye o madwuma timamni bia ye adwuma enye na adwuma ohini bi so atu anamo a enye nanamo nduo enne yanko commercial amra sesi a computer so de ye kwa ba sesi ana ye de ne o abro ye kwa ba abode ane tinya ma no tutu no o ba mi tini kura so wa ayo senior me ade adanke ba product ama me ti de bia me na ma no mu no chef danke ba product we ye dank extra we wonu ma wa ho tutu ni na ebija senior na misisi ni nso e misisi o ene o so problem there senior o see dank proke okay so wonu dank proke a okay sisi ya we ni na ebija sa we dey nyame sha mo njo ba ke friend fight okay na so koko ya bi betana me so ma me je me ho enje me ja me na mo ja nko na afi ese fifi me to ntimi kura amfa me to ntana se na so me hia dan fight okay aboa me pa yini na run my team ma dem ho sine fifi ti as that team boy yeah go Enre oba pemfo oba o ma akwara nufo ni akwara woni mfie dumienu entumi numbi ubenya bi wo herbal shops and pharmacy shops a ewo man mu freyen ewo 0244017556 ana 0266593330 FDA ajebede nkrato yi atu. Here in Ghana, when it comes to chicken, the good old days are back. Why? Because Boris Beef's Chicken, BBC, is here. Yep, give your family and loved ones Boris Beef's Chicken. Fresh, tasty, delicious. Boris Beef's Chicken is produced right here in Ghana by our cherished poultry farmers with support from the Ministry of Agric. Get whole frozen chicken, gizzard, chicken feet, chicken neck, and chicken liver for those special family meals, buffets, picnics, funerals, and all restaurants. Get Boris Beef's Chicken. It's halal, so everybody can enjoy. Wherever you are, call Boris Beef's Farms hotline 05-444-444-53. Ask for our branch that is closest to you and come get your chicken. Boris Beef's Chicken, BBC, proudly a Fiakoko. Charlie's always look out for Charlie's, especially when things are tough. Like even today, you can give your Charlie's 10,000 Ghana cedis. Just enjoy your favorite club beer, and you stand the chance of gifting any of your Charlie's 10K Ghana sharp. If you're a Charlie, then Club is partnering with you to make this happen. Buy a chilled bottle of club beer, get the code, and nominate via *899*9#. That's it. Cheers, Charlie. Drink responsibly. Not for sale to persons below 18 years. Not recommended for pregnant women. This advert is FDA approved.
ade o maye me no me nko da na police for no o mu pa ma chozo mu de mu sremi a mu de yam di sremi me me nko na de asie no ntwai na am say aban mu wokọ de ya enti ma di boni a enti o hene no nti me kan kire mo wokọ de say mo mra me fa me a mo soldier for abi bom naked no pa ma chawa to pa ma chawa no fa ni kan say me na am say ni kan de me nche so mo de me ko tumu no bom naked zam ka say me ni kan pa ba she de a me she ni kan me kra be kuma firi ase me she ni kan da enti me fro car police car na o mo de ni kan gum de ko do na am say me di me hu say na police for say da so mo so me di me hu say si e de ko na ko damu sa fa ni bi su twan kra no ba no be hu a o mu wa asem e na mo de she ni kan no e na mo de me ko wura ti me wura fa asem akonsi kan kwa se we na wuro o hene npa boa no ti mo de me wura mo di me wura na soja fo ni yi o mu handcuff no ko twa me sa we no e na etwa ho e na mo yi o mu handcuff e na mo de ko ti me she ma na police for de bi gu me sa e na mo ko se me ko twema no asem me ko ya na police ni ba no sa me se aduma hene ese woni no mai fo abodwa umuni mbabia me free aba be woro ne mpaboa na wo yesa me woro mpaboa no be ba soko me woro mpaboa police ni busa me no e na me share no kure e na o share de ne ba na shey e na me show papa no watna kunya so no mpunto bi ankoso okuru nim na wo de adwumafo bi ba ho be frɛ o mai fo shey China fo bi be ye project bi enti o mai fo nyina me hia ne project no be no ye hu benefit o man ere yi e be nya wo ana ba na abekae ene yesi ate ti hu se China fo nso ye dey e start adwuma no enti wo beba wo bia na bia asase hu sika enti na ba ho wo ma ho obeji kakra no afrantu na wo ya ase kwa asetena afrantu na wo na kwa asetena enti China fo na dia no na bubu sha se mo san dia no gasi takers bi ma blofo bi ena o ma fo no so le se ye mpene edimi ya na beji na adwuma na se nana ye na kosi be sale e mo di kan no mo ka se nchirima wo na eduma skuisi e kan nchirima mo nim se o hini bi na be pre nchirima no nana mo amabo de nchirima no de mo mo nwen nchirima no ho e wa se mo be kan chen se chamin frɛ langard fo ne mla ana se anana o fe langard fo mla ntu langard fo ne bo wura ho no mana me yi ni mpaboa no ehwa do ma na ho no an hwanka de besie no ene pe be wuo no so me yi mpaboa na chirigu fo ma e so le no entokwa ni nyina etwai we say mpaboa na nwura kwa no de kreti ade anfa ewu ana me dase e ma me pa cho asase no mbeji om de ye acres na de ma om 10 acres no waji hu sika waji sika pro man na nya be wo so bia ni kronim we bia no we kronim obanyi memo akasa wo de boa won sem nyina no memo akasa enti krono bi bia ni di we ni amfa so ato ama China fo no kura e no obo ma no ba so mbe ye bibia ma mo nso omo ye bibia ma ye bibia ni we kronim bibia ni kronim no mse de no mbe ya ma mo omo so mbe si commissioner ana ahemfie omo ye ahemfie nyina ma ye o master te omo dwuma de no mawie na kromo de China fo no nya hwe China fo no bibia no a China fo no aye okrunim na nanka hwe won kan hwe ya no ho eno mo so de asase foforo be mo a o man fo no ye ya yakọ wuro na nampaboa ti yakọ wuro na nampaboa omo dim gina alaka dim ko court the magistrate no akenkan magistrate no we ye de ade no ne da wachi hwe wani mu behu toilet ya o man fo koso no toilet o man fo koso no aduma toilet no ai o tan kro da mo toilet ya man fo koso no aduma toilet ya mugozu ni toilet ya koso aduma kro da mo na de ho na ma de ho omu nyina yudam we ya so obiri jana na wakohwe no ba oba akoto na be makoto ha Jesus Christ bibia ni ho aduma hini kroni ni kroni na project na efesa na de China fo mum na eye China fo enti omo de me ko omo twema no se wiye no omo de me ko gina ade achi ukwada no di etasi level abene ko ade achi ukwada e brada mo chi ade achi ukwada no omo de me ko gina adakam se che omo ne omo de ko ama magistrate ako jeremi na magistrate no kan omo nkrata na obo me de atakofo na am se yes madam na o se aduma hene se e da bi se wona na mayefo ahia so ufre hene ogo no van pe pa cho se kodie na kodie court okay o be wuro o hene mpaboa na magistrate mu sam se etisa na se etisa na am se etisa na o se na me difo na se me dibi na me se me difo nto wi na o so kan manu asem to kan manu asem wi no busa continent se o hene no wai na continent se watu kwan na o se wonyina onsi na nem na obusa na se akura yi se so wuro na mpaboa eye mpuntu ani kronim ene nsase ton amoton amu sekru no na akura ndi akukuduro ne eya
wuro mpaboa no nti mo so musi ne sei na kontin ne te ho nti agye na kontin man sa no so won fa ne santo no ka je se di kro mama yen ka se kro no munto mu de o ana munto kro ni kro na mpunto anim na se kro no amnante tete sei wo kro na mpunto ni kro ni na mo ton sa na adwuma ni kro ni ma ebede no mu fa kukudo ni eya ama wuro na mpaboa nti mo so mo hwe yi no ka sa akire kontin no se mo hwe yi pa mo hwe no sa na no so kwa agboche di afa sa nkra wi ma no se mo hwe yi na se nipa kro kakraka we na se mo abo edwa na se nipa ba akofo atima ba wuro mpaboa na o ma ni nyina ahwe no ama no mpaboa ko dia ene me ka kire mo hwe yi mo hwe no ka sa akire mo to ya no ma se Jesus ka kire mo je wa wi obi anko de ba bi na magistrate ga so obi ko obi anko de ba bi oyo oba wo dwene prosecutor na ho no na ha adwen se ko pese o de metum but ma me no so amfi no owi okura soja fo asan ye ayitia me se me ne menu amane me nkrofo aye dey abum ni nyina ma me no e botugu soja fo ai anana no wo soja fo sa soja fo langard fo no yusu mu langard fo no yusu mu adumai koko langard no yusu mu adumai koko na ayo magistrate no ejam sha me nko no ka cha me sha bo so me nsia so hina no bodwa kra me de ma me nyede nsi ho nko ho oni yo ka che kontin se ma kansa no so no mo ma mpuntu mra kronim na mo nya ane ma na mo ye ne de kronim mama yan ka se mo nton mo ne mani ana mo nye kronim basa da se bro da no adumai ayin fie ne bio de no wote su kra wuo no o start bi papa ibo won si ho da asase 10 ka no twa ma chan fo agiska bam bibia ni kronim public toilet ba ko pe eno aye no kro from ho kro kakraka nyina public toilet ba ko pe eno aye no ho no bibia ni kronim bibia no e wo kronim jina bibia ni kronim ni tobi abanka kankoto twenkomo sisi aye wi a ye be ba ne ato ankomo no so amana ye de amaya ne brede ye be sisi so na afi yetimi di nkomo we ko akire yi pa na nema eko tote edema tobi abanka ke azigiribo zonkaru kagoka togwe ewo adjusu bomfa ofe chen kurum kwana bomfa na ewo djusu no togwe se obi pese osisi wuro kawafo wabeti ye koto abai ope bambos no kwa ba asumdiem opese wo na odi nkunim atogeze tumirika bra na kache ne eni pialo atena sentime nyi nkomo ni kwaku akwaba kwaku msumeje osebro ede na ko togwe togwe abakeke na so ye wose mfa ncha kese info na yanchi obi biara wo chinchini pinchen ya wo hwe ye na wotie ye megidi se togwe abana se o transisi won sema oka se woni hanso a na chese mo hu de o ye papa no edu sa me se ne togu a me transi a na chese nyese watu kwan na emum odi dwuma ana se no ma aben so ofie te basa ne aba betra ne ka ne semo kakraka ne semo wo wiase a wonfa wani hu sunsun mu asem anfo wani hu eno na togu a ba keke ediji ne dwuma na obi beka se ya na me ko ba bia menim se sebe bosom ana se sunsun mu no fa na de nchekwa enye sa togu aba keke sebe mpere nya bosom togu aba keke sebe mpere nya se otwa moja togu aba keke nya dry pocket tabi onde ne de ne se otunu hu si wo se ono no sebe wo ye baifo ni mo ne bayi no sebe onfa nse ya de ti se wo ba domo no na do ho babo no na oba na kachi ne se wo se togu ma ba bom ho ba mamia ontwen ema obi emesew ene de ne yehu ihu nipa bibiri wa brabo mu a me say why woni me say yare na ache no ampa enka obi anka yare anka hospital na nka ede ukọ na nso obi yare ko hospital vie bebere doctor say wo hu yade a ha no edi we nipa ne ye kasa asem no kire wade na aka biem na se wo twen wo na ewiase no de bia makase yene asante ade ana se bibifo ye man mu de ma menka se bi nkire se wo kire na se wo se bibia ne wiase a oboa agro na wudie na se wo ba wiase nche ena krakra ya no to nga enim se bibi wo wiase de na obi ti wa na bra ba wo bo nyina ne mfitiase na nkekọ kama bate ebe wiase no na bra bo nyina ye basa yesa na nyankopon bo wo ya se sa wo shebre de bia me kasa asem wo se me sa akora woni mu hwe kura no abaifo timi ku no esesa ne life ye ku kura na nka wo kokora de nka wo fa wo dwane but obi wo from the way when you to nga ene status sa ne shebre wotama ye dware nim
ɛne nti obi wɔ hɔ nom a ampa nyankopɔn bɛn na dom ɔbɛbɔ mpa yɛ saa nyame ayɛ na dom a na onyini ba every 15 years to 16 kwa kosi 20 years no wobɛn no wa meki so meki saa necessary bempɛ sɛ hwɛ saa necessary ne normal kɔ fam pɛ ni asa so ne mu da bia meka sɛ nipa da sane bu ade ɔyɛ no ɔyɛ akwala da bɛ na akora bɛnyini ne wawu afi wiasa ma wo ho atɔ because okura wo fie no ɛkyɛn ne pani enti sɛ yɛka sɛ ewuo mu deɛ na nka sɛ be mpanimfoɔ mu deɛ ɛsɛ nka wu gya saa akwala no nanso akora na ɛyɛ wo nti wo bɛyɛ dɛn obi yɛ adwuma ɔde sika kɔtoɔ wato ne prim kɔ bɛba na sika so ate ɛnyɛ kwa sunsumu ba wo dɛm a wɔn mo ago etia na obi wa abrokyerɛ sɛ me de matwa suo me de ɛbɛyɛ ntimi ho na ka kyerɛ ne no ma sesa first ne wade bi sɛ obi bɛyɛ wɔ afiru fie ɛnɛ obi ɔtan okura timi yɛ ɔmawu nti de bia yɛ kasa asɛm wo sɛ woto hɔ a edumre bi a wo so mu nyame to go sɛ ko asɔre because no anka so de nyame di eti wo so ko asɔre na mmom edumre bi wo hɔ no a to go ka asɛm bi wo se nyankopɔn kora no obɔ ma ba so sɛ mo yɛ adwuma pa boa me anso ne obi te hɔ wo se ne suku a ɔkɔnti wɔsi ne nimdeɛ ɔwɔ nti isika ɔwɔ nti wo ka saa asɛm yi a na ne buafu wo ka saa asɛm wɔsi o ampa me se yɛ gidi sɛ nyame o nanso wɔsi ɛntrawo man kɔtɔ adaka mfante new town de bia nyame bɛyɛ nyame bampa nyame bɛyɛ nanso de bia kɔtɔ adaka na wuwi a yasa de nyame nyuma sɛ dɛ abɔ no wekipi ase na sɛ wayi ase obi anti manyo ɛntrawo saa kwa ewuo no de togo sɛ nipa wo bɛwu nanso yɛnhwɛ kwakoi nipa ewu wɔ wiase sɛ yɛ kɔnsɛnea ne hwɛ no mam sunsum no ma ka wobɛhu sɛ obuo bi wɔ hɔ a nyɛ nipa ne nkrabea no de afiri wiase obi wɔ hɔ a ne deɛ no yɛbɛyɛ wo sɛ yɛde nsa nom ɛbɛsiw sɛbe w'ani so wobɛwe nsa saa aduane kora si w'anim a ntimi ne wobɛhu ansa afei de wotiri yɛ ka yɛyɛ woyɛ mu nnoɔma nyinaa asɛe na wayi ase na afei yɛka wei nsa na aku no deɛ wɔpɔte sɛ nsa na aku no ɔno nso na ɛyɛ wo but wonni ani nti wohu kwagwadu me bia wiase awerɛho titogo aba kɛkɛ sɛ ɛntena hɔ ɛma ntɔkwa nsi ansa na wakɔtɔtuo wɔsi di ka tɔtuo ansa na yɛ dɛn ɔko aba ɛde ne yɛhu ne nɛ ɛna obi hɔ a ade a ɛyɛ ne dea no obi de baafo so gye afiri ne nsɛm abrɛ nya ne dea obi wɔ hɔ ampa yɛbɔ ne sɛ adeɛ wɔ yi ahenni wɔ ne dea nanso wobɛhwɛ ne sika bi nti ne agye afiri nsɛm togo sɛ wɔntena hɔ da ɛna nka kɔnwene obi ani kadeɛ na wofa na yɛ medeɛ na wofa no obi ani wasɛm wɔ court kye sɛ ɔtogo sɛ si wakum nipa a ɛnsi wɔ sɛ wosusu sɛ nipa somasi wɔwɔ faase wo na wokum no wonwia wo na wokum no deɛ ɛnsi wɔ because ɔno ɔkyiri saa na mmom ade a sɛbi wonim ho hwee ade a sɛbi bi yɛde too soɔ ade a wonka ho na yɛde wakɔgyina court na sɛbi yɛkɔtua sika bi na sɛbi mpɛdua sɛ yɛbu kwaseɛ sɛ ɛka nko nipa somasi ɔha adwen because of deɛ ɔyɛ nti no na yɛnka biribi nto so ne yɛmfa ne nkɔtom na yɛnkata n'akyi togo sɛ wɔnte aseɛ da kɔdam na obi sɛ togo kora wɔyɛfa togo wɔ momfa afidjase kwan so kwantempɔn so bomfa wa wafa hɔ dadeɛ ma menka saa asɛm nkyerɛw bomfa na wɔ mu ahodoɔ bɛɛ mmiɛnsa asɛm mmienu baako asante akyem kwa so ɛhɔ de wɔkɔ a wayera na wodi bomfa de ta hono no hɛya wo kuma sɛ dwoso wo firi akyan okrom na akɔ asotwe wo firi asotwe na akɔ bomfa ɔso du a hospital junction gyina hɔ yɛ de number nto dwa bɔmɔde na yɛ dɛ fɛ number no na fɛ togwe mete wonka ɛwɔ Sompa Asem Mpe Nipa so ɛno nti meba mepɛ sɛ de nanso wo kɔ nso a meso nya botre ya na kwakuo bi wo kɔ ɛnɛ no wo pɛ sɛ nkadua na akyea fitinkwala blem no wo pɛ sɛ kɔ ya na nkatene meso ne ye ne akwan ya togwe de bɛma sɛ di so no ɛno na ɛsɛ odi so na ya adwuma wo obu a wo ma na kwankyɛ ɔno kɔ anu akɔ de opɛ togo betima ka atwa mo akwankyɛ sɛ ade wɔ nkɔho biem obu a na odu fia na wɔkɔ ho wonim sɛ togo ehu ade na wɔde ama no akwankyɛ wɔde ama no sɛ wɔkɔ ho ade na wɔde anya adwuma to obi sɛ mekɔ yɛ manhu we obi kɔ baabi wɔ sɛ manhu we dabi wo de tie ne instruction so kwakɔ yi ya na nipa ye lazy wɔ no ma bi ho ye ni ha ɛna yɛ sa ya memfa sɛ mɛka ne sɛ ye bu ani ku so wɔ no ma bi ho ade na wo tutu na akɔ sabe wakɔbɔ kakaka wɔ ho no ye de ama no gya bibi na ade no so nya adwuma no nipa ntimi nyai gya bibi kakao na hwɛ de da ni mu nipa ntimi nyai ti de bia no wasiei mekwa ha ti obi anante ti de yɛ kakwa ne buafu
What's what then I catch what that's wrong. Well, come so many Jaffa number to Jamame. Okay. Now, Yankee can watch them. To be no bit to come now, be okay. Come Musi form in Amon number. Who fear for Ubi or chalk. Number 0244 0244 48 47 0244 48 47 EBM 0244 50 66 21 0244 50 66 21 20 Togwe Abake number. Togwe Abake number near the Atugano. Bomodin because a ne number near the Bibia. Me can a be a mepon, me number winning. Because me and Casamita, me nyadru, me nyarenti, Togwe Abine, keke, na number near the Atugano. Eti bomodin fat Macase drew maybe at the number to just say, would the sure. Now we name the Dache, the Eberto. Obu had the number to just say and fan bedroom maybe now what so I was ye na me tie Sompa Asem Mpe Nipa ye the number between your papa number me kofane wo de me maka me kwa me pa church pa edrum maybe a number bi wa me chro bibi okura me nko nanso da chi asem nti afel bo se na obi aba ye radio si into mo pa chro ma di we ha me se ntu ni ba bia ne ade me se na sa na te dia gi number ne ko na me anka se de APC me ni bi Mummy and tell Quaqua. Bemma be a worry. One day de bia warrior or warrior fear or non quadie, any bear 6 many better months. Now I then go no banana that panoko. Bemma will be baby. And at the Abba, one way the crowd walia. A dream maybe no chow at the pado ko to figure I say, said Bobama crying Yajuma. Oga say, ye go any more than him. I by first set the trap where we are say, I'm Nipa. Now, no one, my cousin will say, Messi a boy, free bear no me and son no me no me and psychono. Messi Crone, you be the uncrophobic and yawatia. Some crofons who crowd doors to tell your number area. To me, we are say, what one you want to say, be any reason. Me de bia meka obi a oti wiase bia wo se bibia ni wiase no ade kete na de ku no o ma boa ai wo so no wo so se friend kokroko pa ne ho den aboa bia ntime nche no so re ni ma kingdom na du mebi na hwe a jata menu timi kan bom no o ma clear na reform na no kura ntwa no aboa friend koto en na Asem Mpe Nipa wo so osuro no edide bia hwe wo so no ko no musu a chichi otietie nsuo no ansa enantatia enu ti na make am for chew say obi bia wo sika wo ye obrane wo nimde wo bibia wakosuku emfa ho baifu a wo ha no peso oku no enya ho masua wo sua ye nya osika wo me de bia meka nipa abaifu ni brene pa no obi a se bi wadi because wo na wo ma na onim eti me kan sanse mo afidie so a ya na me kan se chewe se mo amodi ye no mo asabi mo nya sika tutu kwan obi atukwa akwacha burochire koko sika na edikosi a koko na edikosi a wa na ede ma na kwasi fie nya kwasi ko na babu afie okọ ye no wa sese fo wa burochire wo ka se ye kwa ya dan ne shebre enye yize kwache obe ma ntuma tiri papa betra ha hwe Togwe Abake wonya moboda ono sabe pe wo se won tena na yele me edu 10 wo so won tama nipa bako mefa bako kura mfiri ni nche so awo 38 but awo 38 but obi so aware bako de bia o problem o na wale on enye kwa the number na egu ayi so wa mu re TV ne de number na egu so no ye kase bet ma twa na omo tie de kwa kusi sum yenko 0244 48 47 0244 48 EBM 0244 50 66 20 0244 50 66 20 Togwe Abake ke number no wo se wo de se wo pese wo baby na wo pese wo ba bo modern friend WhatsApp no wo de friend no na fa won sa benkumi wo se twa na wutwa na wo de kasa to ase enkochoro Togwe wakan no kwere wo se ukochoro a ono no hu na emom no wo de kakasa me ha na em se Togwe na bo wan kasa udin wo papa no ma me din na fa won sa ni bonkum ni twa na fa to na kire ne ntoma wo bo ba bia wo kasa firi afenso wo fie na fie na wo no ebia bibi nti wontimi emfaka na woni obi a odo ba wo so fa number na friend na enhyehyɛ wo ho no obeye obetu ka na ono aba ho ade ebe ya amane ne amamre bi oba be ya ma ave wo good
a gold no say fie say nwuram wono no say ono de nya de a ngrovuo bi kotu ano ma fa no Togo de wonte saa wono be yen hyehyeye na wakọ baby gold no wona nyese ofitia no kwa kotu amane na amamre wo fie panimu wo fie wo a wo wuye no wonim ni din kwa na de fabra na baby gold ne hye no susu se hye no sahwa nete bra no nhwe mu hwe sampa se hye ho be gold bu ayetu ni anya ho amane odi a obewu ena ma fie bi abo ya nso ubeko fie bi nipa ni fie o gold wo fie ho because nipa mu di gold ni amane na amamre no manye o mu nyina wu Togo se wonte saa enti ye de ye kasa be kwa wie no ye sre enne ye beto aba aba ne ye beto susu sa aba wi enka wo hwemu pa enka wo dia nanso no ma bi adane Togo se wo de bro hwemu hwe na nya boni bi na wo de adi obi se wo de obi akwhya fom wo de opinfo obi akwhya fom ema e trodo se wo de na ye hyinchi musa kodi ba bia wo se bra wo beje wa de amam enu ntitoga aba keke number na gudwa no o wadwoso bomfa wudu echa ufre echa kroma na okwa asotwe ufra asotwe a uko bomfa kwa bia nwa apese se didi kwan wa indimentra na nya no fofoto na nhwe nipa tra hodin ubi bi yare da sorry fie seven predo da sorry fie ni aboni chembe de wo sofo no kwa de ne ko no hu ni da enso de bia beje consultation fee na enso wo de she na de ne ko ne ho nto no Togo se koyi na fa ne bra because na nyoma bia na ye kwa e wasase so entra wo kwa se bibi wo wiase usika wanya no me se no na baifo so wompe enti mesra ko bo ho ban na wo bo wa ho ban kwakwe di emfa nchakase ma Togo aso ye obi okọ ho bia na me so ko ho bia na Togo na ngasa kwa so ye chia no nyame aduma eda wo kwada ye sawa ye chia obi bia Ewrade Nyankopon hiro Togo aba keke na ate no nko papa we wa bene Benin ni de hye Togo have Benin have papa we wo bo adwuma papa ye kasa ni hunade papa ni hunade wo se abaifo hene odi mu ntintimban ento no ya chechire wana ye hawo no wo de bedan no na ono asa akọ camp no aka achiro mse maami akua nyantei wo de hye na no na nka de ne ba asi yenkunu aba bi hume jankwasi asem no eno na ba sa no wanti ya no no apirawo na mako akomonim tini ameka chiro ne se tutumnika kotogo no mo ana ne ma enkotote emfama Lord inus asem nka chiro so de MPP aye bi ama no Asem Mpe aye bi ama no papa because obatafo a MC no Osei breaking the age no mo mpo be mana baso Lord inus ase o ma Dr. Mahamadu Bawumia abefa akonwa no edisuna niam akotote ne senti no 7 September or starting Jumedi was Sompa ha no the MPP fo nyina abetena se no ma cheche niam pa MPP fo aye entuzo pa be board ye ho dahuro Lord inus ase na djuma oba be di nwanwaso no entimpa mo nhye ne nsoma na bere ni dura munni nyina nya ba akonye djumedi ni man nye fefefefe na nya kama wote Lord inus ana na tia wa mu ye tafo MC onese yemfa sa da hurubo yi emna meto abobo ntia mepa 7 September obe starting djumedi ekosi 7th December ebeto abawi na aseda ho no ode ama twedi ampo danke ba asem nkanto say ya bibidu ayale hwede a ukotri na why mistake you ndu yale pa na oje bibiduro digi obo ade haban ni nubana ni di abra na ho na ade efe o papa we hu ne se wa ye bibiduro ayale hwede dokota emfie aduonu ni ono abi en hospital so mfie edunan ni 14 years ndi papa no oye pa bene pa wa gi awards over 37 ne 38 nese Ghana Jinatum wasi wachiri nkase ne ya uyemu woroso umanu anwe wosese kusikrante no yalefon tumirika ne brabra be hunu no mo amane yamankotote emfama wasi de bibidro krojin betu yade na se amawo timenka nche onimire se ne number ne hia fa ne frɛ no se doctor ya na me nan twetweme ya na manantu mitiri etimi pai mesa me chest moje ne afurusie yi yesi manya kidney failure udi ni nyina doctor na bibidro so ebe hwe number ye 0244 017 556 0244 017 556 ofrena obeje oso Dr. Amagashi say menka nkyere wo say ono do ya apostle awurade frɛ ne bie nani na ode ha aman aka no nti HIV na nkofo su na chiwa brabe hu no wo kasa akasa dia obesa amanama ba hu kwada na awurade busa ne difo ne say ennompe ntu gidi say number ba wo say agya wo na wonim edo na awurade abie wonani no omode bibitru sa wo yade etiawa Dr. Amagashi say be ma ayeketwa o ka Bible ba bi e ka say wo yire be fi ne mpena
ne bema te se afunu mu bema na wona ne dama ne husane no na se awade kura nim se bema mu nyedura obre ti Dr. Amagashi si se aduro ni nyina wo bi ode biduro kroje beboa wo ama bema ne mu ayeduru ebia gono na chichire wo na ama bema na fonwa obesa pede mama ne ma akotote dia ma no ene yale wa hodo bebre ni ntie ndimi mosofa ne number no ne frɛ na ne ma enkotote emfama Dr. Amagashi number no 0544 580 936 0544 580 936 so for Dr. Amagashi or Josona Eniema Akotote Diama Golden Dior a golden deal say Amagashi mama na drama mo be ma ye bechiri no so mama enkun ne ma de besiesi wase ama hwache enti ne di golden deal e kire say uye golden lady ananaba hemfia oche gold itinya na katia wa ne say munto golden deal ne ma ne bebiri na mfansiesi masena ne ma nkotote na hemfie ho nte emfa emawo enti say wo pom na ma no apedodo atu o ton uto bia yusu ankura na ma ne 0544 198 043 Togwe habanke kazi bribozo ngaru kagoka papa we ne di ne ho adanse esesia no Togwe bo adwuma papa ewo Kumase adjuso bomfa road na buduru bomfa hospital na nimu ho na ofre Togwe obejo so na ne ma akotote dia mam Togwe se ne na mane 0244 484 747 0244 484 747 for Togwe na eniama enko tote mfama ene asem na wofia na no de ne mesin kura afimo mesin afimo ye wudopim so tumfo se etu asase so na we no nyina ekoso mempe se magiedi but ye beka se we gidie wo ma me ya se mo fa se beti asemi na ya frɛ na nane akohye no ade na wose basa openimpa to aso Tama eba za no ma bi ene ne kunu adamfo no me bla na e madamfo ne ne yire nkwa na ebua sister no kwa no so je ni ba ko hede sai sister no ba ha ukwada no so je ni kra ba ko hede no sai sister na uhwe video no mu a owuma no treten sa na ne nana ejina ho no edimi de asema de be dam no che mesre o magumanim ase pa yiwa se me bone a anka magistrate nko nyame aso ya fo ne jejina ho no pacho ai ba ko na ko tama ba no ba ko na atama ba aso je ni kura ba we collect evidence ba ko na ko tama ba no omunyina wo ye balance ye bi wile ni mba bia omoye omadwuma ni mba bia mu free ni mba bia omoye omadwuma okay the sister no na boa me ono okunu na boa ya abosana police for no ba ya omodime e kokodenzi se ma ye bone a kama ji so tense ko nyame and even say oh hine wono man for asia that's why I dey nyina man for awro mpaboa kwa na ntiase a sanga so ko sama o man ni na no e wo o man for no ma nananum say da bi man for na animo aniamo wi achem na mfre o man for na o man for nso nya dey na eme sasa obi na de ko tena so ise kroni gu anim ase say ni ba kroni ye ko dan no ye mfa ba bia wo de fa yi kokko wanim etimi de me se me de ma de sere ba she munya me moa me hu fia o magu no amomwa me ompa Asem Mpe bi nkan kire ompa me hu se papa ni munyamfo bi ne di wachi yentie papa nso ne ode bae opanyimpa bibia boko de papa lo ma bibia boko udini bium efrem Osei Aboagye Osei Aboagye yes abos odi ani ablante wo fa ase ne mpon o ma me akiri ma me yonu ne me okay let's go sister tia CCC pacho an say na oni mfa ne o kan ona kakra be na o kan de o kan nyina papa lumba me chia Sompa atiefo correct ene ahwefo nyina ye to so nam chia osante hene yo to ekuru krabe ngoma so ye wura no kotoko hene na me chia me bum mu ase e kasa papa lumba de o kan nyina no sabio mpanimfo se eya ni yade okay anya ya fun yade na akasa je se ofi wo sin ansan na obi ahunu se o yare ani de ye kwa obi ahunu ani de ye de kwa obi ahunu enti asema yade da mu nyina wura ye wura se na se etu abebio opim so ona di ayi asase no ama obi se won hwe so man kuro be no no aduman okay sa niam we ekoso enya na o se obodwa efre ya hemfie na wokọ na wa hu se wa no odin no ye be ba abechew enkola bebre wo ho ye chi ya se obi botuo aferi o se obi de
ohene ba obi de car ebeku no oso ba anti Roberts ya da ho na dwo na anti Roberts ba e me wo fa se ipu no wo de wo na bubu ni nyina oh wo bubu ni nyina boy bia me na otimi fi a me na ne te wo mu kokoche no wo se nye oni ata wo mu se chenchina wo ni ata na no msusu se wo na abrandi sanate na mpanifo se abo be ka wa efiri won tumam me a me nuanom wo fa se mo mu di mu akotene sanse ebire bi atwam no na ohene no na yeni nafa okay enene wo mu akoka abom so wo maka abom so wo maka abom a wo ye nyina ye hene abatu ebetu e wesi ni obebe bia ye president ye nyina hene na sa asemba na se ebeba ahemfie obefre ahemfie wo ma obefre manfo na manfo obeba na akoya afie matwofo policefo sojafo momru wo mo dia papa yetu ya ni ba bia hwe enyi chese uba aduma ho a na meka se ya ni ade no yemfa ho ahemfie o hina otwa mu na akofie antwi a wonya no ba bi kro start ahemfie bi ene wo ma san twitwa ho saa manaka fia bi ahemfie proton nti saa no manum na da wo ba wonsi woda hwe China fo ayi a odi ama asase yanta ma odi ama wo mu wo mu ba ye na ekoso China fo no plot we momo plot na nanon plot sebe odi jaye no hinu no otwa bi no besere se yesere wo me yanya yie ho okay munya nya hwede ayi ba o me yie ho ne brebi na se ye no bo ebeti ase ekura na obepe ba bi fufura ma ye se enti ase ya fa ya sase okay monya ba bi ama China fo mo se chinchina mo ho na mo de be community center ana mfa danger na mde ko si so se dabi yenye ne sa ewum se wo hene de na so po obi ade a ene ne ntanhye yene ne ntina so so na ajapade a odi aja na sefo no ese emsuma busua mu atre enti no obi and mf enka ho asem omu kominu ama mo a menu ama am so so sabio bibia ni a me ya so wo de ani die ma me enti nka mo mbra na ye mu yanu asomdua buam nka asam no si ade be mama si emfa mama wa huni ni pomesi so mo no utumi akuta mo nti opem so utumi a wa ebia mama no nti no na mo yo sa ade no mo teti asase mo de matwofo ayi wo beti o say yama 25 prot matwofo nanse a empabo awro yi ba yi mo free ahemfie ani aba na mbusa se China fo adwuma poti be no mo beye mo ka no amanfo no ehunu se adwuma wenti no mo adwuma wenti a na ehun mfasode a yebenya wo wo hima anse mo so ya mo abegu ase ewira enu na kofa ye ba ya ofra matwofo no a enu nti mpabo awro no ko be mu no so nti watata odi sojafo ne aduma hima ase mo begu wo se nwura ono ato nsa afra da so etewo no min twa ntonto obi so enye hwe emfiri ni ho oba ahema ko oba tan ya wo abadaye wansem ka okay mo bia mo ma mpayefo se anobrɛbrɛ ma abato sade to nenka kasade nenka bia dom no ani ha na wo frɛ matwofo se mabu ye de a wo mu ba akola wonu ko ba de ana ho no ho ba de enti se mpabo awro no ba mu no na dom no nyina ni ko hwe sa ho no ansan no nya ko adwane mi ameti wo sie bafo bua basa 2nd August ye ko di asem wansa asem ya ko continue frɛ ne matwofo ne sojafo kuro ye ba se wo mfa se ka ma wo ma dwinum wo me ma dwinum bafo bua basa na de me baforo ka ansa na menya me ho atete bafo bua basa me se ye wura bua basa me na meka ana du wura ka je na nimsam okay se asem wi ba bia megina bia metimaka asem bia ba bia metimaka bafo bua basa ne twitwaje me sente sanka na bia me konse do na wose wo hene bibi wanka hwe ankyere no okay so ada aduma hene no wo ye hwan a wote sei wo ye dai wo tu galam sei ane ono ana na brabo ane ni ama yete ho kuro no nti kuro no che se o ka asem na oni wo hena fade a ane o ye tamfo oni police ni ba ko ka kire me se o yi ni card de kire na bu abasa se ono kura no o central o police ni na yese me case wo kode a wo mu pe ma cheme
na ese mako bubu continue ne se me mako bubu no ni pila o pila ba bi esie ohene minimo me nko bubu no me ya ma me taku nkoto aduane ni ye ma me sempo nkoto aduane ni o so di ado langa adfo ne o machofo ne bu ba machofo ne di ka ba asa na anti roba moto bi asa ba asa na sojafo di wachi na wo hwemfimfin no aba enti me kura me se ahemfi okura na me nti wo bi na papa we de mani nsami nsire musa mo ya de hia na mo ye de okuro nim mo dibre wo ho ne de ye kroma ai okay ye kroma sa na tie enti nyese bia ye prise ye kotu ohene na ye yakodi ohene me nkodi hene na me ntimi ntu hene okay so na mum sa ade nkoso wo kuro nim because ye di nipa na chichiri sa ne nana ne mu sa na tie so ene unam ho a toilet wo kasa bia unam wo nya asase dia wa fa sa bia ade ntina wo se ba sa aburu sa bi si aduma ho akire sa wo fa ho a na abahunu se o mamu no ma ne ma nyina ho ene ekodua so ade ntina wo se ba sa akokra wo gi school ba no wan to blog ba akokra kwa me nkruma no yonko no kwa me nkruma ba krom ho no busan se na wo pade me nya de na ma menye sei wo se da bi menye sei wo se da bi no se na kokra menye sei ma menye sei wo se da bi die ntira wo se nkirimanti ma me school ani aduma school na ada ho ene ahemfo amba mumudi ho mfaso kuro no sebe ye ne atimu a obi a ne tibuwa edibuwa no nye ne nanado ada roma sa education abaya uma me ne bia school mo hu nko bi amanfo beba be fa nimide ne wo me de ko ne yeda so tikuro mo so ura school mo ha ensem bebre school dan a yasi kohwe abrosa no esuru nyina ebugum penti kran ka mo fa bi mfa ho eno ti yakoka papa so odu am eya asemo eya asem da ye di nsem na ne asema ba fia ha ya soja fuoi menyini ya anti Roberts fuoi menyini o nti da bia o de se ye aba ho ndino yakowo pia na ye no mo ene ni ye be ko computer so de aba ya ba papa de na no besi na afi ye ne na nanso atwetwe nkomo na ono so side of a story no na ama o man na tibi na afi ni ayewo no ya to agum na bibia ya kama minim sasa na obi aboyi wura bati wo wi na ne to hwe bi enti asem ne be hwe ne apanpu masubire na asumdua ba shila baby u hwe bi nyame nshira pa baby ya wo bia na medofo elan so awrade nshira no onye okase me maame afia ne granny awrade nshira munyina yenko computer so agye die mra sisia e ba sisia Cheni ade Ghana ha be bia wo mo ho 0540 311 311 0540 311 311 na 21st clinic wo mo ye sciatica expert. Hey sewa me hu acho me na no me bisa ekra so ko abrochi. Kwaku, afei na mebeko. Menkrata krani. Hey, eni me ma connection man for den kofo sika adwane ne wanya otu adidi musa no. Oh, Express Group adarumenti akwantu ayefo. Opese otu kwan kosua dia. Express Group do beko mind bi to say Canada, US, Australia, UK, and Germany. Say e to ana se visiting so a Express Group do beko Dubai, Canada, US, Australia, and Germany. Mo am pese mo tu kwan koye adwuma nso obetimi de wako Dubai.
Qatar, and also South Korea. If you also want to take international tests like SAT, IELTS, TOEFL, GRE, GMAT, they can help you pass easily. They can also help you secure a good job in the UK. You should make sure you Kumasi Asafo Labor runabout Accra and so Omo Carnation First Light, Tama Omo Community 18 Lashabi Girl Filling Station. From Omo for ISO 055-555-0067 and 0249-000448. Ghana no free. Burukutu ginger no free. The man Canada da do yenyimuno. Yenyemedru yesuwedru neza shansa. The man in the burukutu ginger yezedazidur in the kekedru neza she. Intisue hun and the nyimizia na nano wati she drinsan. Onu na yeza ye burukutu ginger factory foforo no. Sesia burukutu ginger obogodu nyina na mabe from free in a computer sim. Why burukutu ginger ogu sashim jajaba. Burukutu ginger nyene o chrome. Edu drinking bar wa. Bisema womo burukutu ginger 750 ml core. Awu no wanchenfa. Oye burukutu ginger cheers. Into washo na way from the bottle. Ana yi sachet core na fa posotano. Burukutu ginger in a free hide clear for the pocket or for the handbag inside. Burukutu ginger, very mensio. Nomno nyansem enton ma obi a wonya mfi dunwotwe ana oba a wafa fro. Saa adwadie nkratoi FDA hwem agye atum se eye. Okay. Mebo yefu pa. Mebo yefu krona yetim no kofo bi se no. Na o kan ne asade ahunahuna ne nhye to so michiri. Ababi ye kraya ye ba wi ase asama do ho no. Panyin no de ne sunsum sa me wo me no ochiri sansem hu no no. Nti ni tambi ensem be kosa no. Na sa panyin na kan ho. Enen ensem ne be tantantan. Ye serese tambebem. Ebe tantantan. Papa to asoma me ne yanko. Nti oyene na ntia e ba se asase ode ma chana fo no. Aha. Adwuma be no mba ya duan se omba na ne asphalt. Asphalt de ba bia school iwe ni ba bia sa chemicals omba na ni. Eni sen. Omse engineer na mo friend engineer na mra. Na o ma kirekire yemu. Na wo hu adwuma kro na ye wone ahenkro ne bo ehye. Nti nka omo fa adwuma no kra nko ahenkro fam wo. Anya bia chana fo omba yi kwan. Omba twekane a ebe ma wo kra wasase ne bo ayeden. Na ka kra betima ya adwuma akọ ho. Okay. Omse buo ade nti na makoka ahwasem. Omse ombesi community center. Community center na ombesi no. Eno maje nguzi Canada 500 million edisi community center. Asase amoton over 12 billion na moje ye. Maje wabra wo man no a yedi nipa na chechire no ba bia gyae na akra ye ni bi. Enti no fa ase yire wosi ya asase yantami ye China fo abrofo na abagye afi ye Ghana fo sanetie waton tempra ena timamufo tikurum ena omuni ye nyama comment papa o ma ton kura so enti e ba sa no a odi sojafo na tata ye ne a che no me kura de wo ma pam nya na me no o mu ba kura me dai woni so o mu ntimi ba ho so timi dwane na ma pa ba bia fa because en wa hunu no so hwa na e friend tope nti na ma pa ba bia fa nti no akire no yes ano da no na me mini ho na me okumasi ti wo mu frɛ me no so wo fa so no ma bo no a wo ma woro na mbusa so wo mu bo no no se no kre abro de wo ma mo no na mom na tare de wo ma titi mu nyina wo ma titi ti e ba ya se na yire enso se kwan ya ma fa so a ma buru asoja fo no me ansa na da so no ma kwan ya ma fa so a ma buru ne kunu agro no ho abo na deja so no wo mo hya ase ene wo mo ye sa de ni nyina no ene onso so aburu no ya wodi ja na nanom so di abo akoso wa bodu ya edi kosu ya hye wana boy be ma eyire kada je ma memra wa wo yiri ne bodu ya no satama medamu omudim kwa de na ana oba satan kro no wuchema na wahyem sana no hu si abo naked asana naked am de kwa de police for me dance for kwa de police for na naked no mudim tra ka anim kwa de ho eno mo sema anhye ni kana pa de a o ma min sinam sia na de o ma ye mi ni pampempem nyina hu me producer atimi di djuma nya police ni bi obe confirm say ye boni naked no ye hunu pictures no kamepe aban ni po no abeka se net sa o de ekọ obi a o twam bia gina ayi ne phone enu wo video
ana sister ba ko no gya no wo tiem enti me mani krom ha ade a gonja wakum nipa na mo ya sa ade no enti gonja wakum nipa ana mo ya sa ade no sister na your friend sister ama wona me yire wona na wo no ma ade ni si na nim wure enti me de kra de bedu no no mo ma wura police car nim e de me ko enti my sister nka ade gonja wakum nipa ade no wa enti na ko fi kwati kontin dia wo ye wo tia ba krom e ka friend ma ba firi oko friend ma ba firi oko eno mutu ka na tipa nko fa koda me se koda police for me dance for enti oban kwa ba obodua police for ka chem sha se oban si bodua sa o na yiri bodua odi ko hwa wura na yase odi wura na sesei mu wa yi no de abo no de nso aboto du koda police station wa na kontin ne gina ho owi no san tisi adu ma abontim e bon kro fufuro ni ko bon kro dadem se obia se wo nipa cross wo so amon ho da jabi ama owi ase nyina hu de a eno nso abodua ya no na yi no hina no o ma san akosama mu abu abasa se oba na bodua na bu abasa se oba na bodua enti o ma sama no enti won so wonko ebisa mo se me nua ma bom ne ka de abodua de a enso ofre de bebre ye wie na sa asem no ye no kra be man de nsu be dubi aka ho enso na bi firi kwa enso ofre bebrebe ma bo ntoyem bebrebe enso ofre bodua bebrebe enti mo se me nua mo sister ni ene na jira won mo woni na nketwa anti ma me na kasa kira sojafo o ka ho ena de na ekoso na nyefe ayino me bla ba ko no esi na ni mo to wa woti dem ha sisi ade esi na nim bi woni sister bi ni sister ena esi na nim na me nua ata no so na brand ya be so no ogina as confiance wo ye hoho oduru ho no pake ni ka se o sere se ka me mfa ni ka nche na me se me mfa ne se mo bomu ni ka de wi han ko fu ne da me nsa no de me nsa we no mo pe ena ma we no so se o mo ya hu ntimi ti wo pe akwa de aka won na ngo ka ma hankofo nteche soja ne okura ka chem se me de ma san so hankofo no esi ma ka ho eno se ono no nsa so be wura tete no se wo sami a me de me mani mie na me se mani mie hankofo no is that time na won continue so tuka no ko e don kwa se munya hankofo na ka me sure se nkomo ye dai se no mo pe so se onya o mo adwuma wo so o mo ye no no se si we broma mra ye adwuma ye ma ho nti embese ye be kopi producer wa mra ya frɛ no de na si ya mfa mra na ye time no ntimi hyehyɛ kama ma ye so na wo se me nua na ha wuro me ho a na se abodua de a ana mo me nua me nwoi anoma de se nko mfa bridge ho me de maintain na ne de anti metifri na no e de ya producer ne ekodi nkomo nti so dan no se continue wo fa ase no wa bodam to bo mienwie na anti amfa so kura na de losing beverages se yan kan kire wo se open sound ma pa bibiduro ayale hwepa eyonoa ona di delay man ne ba yi wo bo adwuma se he delay man ma kan kire se fufuo ne yawura di perfem fikire wo paketu abi to menase unim sanu ma meka so fa ne se omo omunim no na mitu omofo wo de haban na ye ya bibiduro krojen enti ase wabo aso aye ohun aduru ase wase adidi na ne ma akotote di ama se delay man no kofo oboje so kankan kra ne se unim twa kakra na wo ko ye de ho na afudade nyankopon de kekese de pa edi nkofo obubo bi uyi firi ho a bibiduro ni so nkofo kwa yalehwe etobi no ma tese no de abadwa so ano dene number ne 0242 133577 0242 133577 burukutu be mensu eno ani burukutu eno success form no maye no onzo bi wo twa bi ofere ade kakra ntu to hye obotom sa ka wa yi na se no te ano ketu eno asa de lova na he obotom eno ye de ne abese o ka kire busuan panyi bi bitima kan ma asumdi aba ene wa diska wa busuan bitima bona ma ne na asumdi aba burukutu ni da so gina na so ebo adwuma burukutu se men kan chozo pedodo atu ne number no 0244 620294 0244 620294 ofre no obeje so na enema akotote dia ma ye di twa woto okra no krobo de maka cho da bia se archbishop kurawu na akona yi ase aye serve krobo into yensa bia waje ne ho di no abrande ne ho se na team 50 days ana anim no krabo so mene ntasu gwangwangwa krobo no enyuna eye correct into they said no pebie utu bia ton ne ade a wo mo de o magye wo mo ho di kom company nim na ekope bi na ne ma enkotote emfa ema producer Mpacho bibi aboko de Mpacho radio adom bibi aboko ye do ba de ase na ensemi ba yi ye panyi odo ya no soma ho Mpacho an uko esi sei adawol ma men fatsa konya isu na menchia na yenko yawodu na bi nka original Nigeria so yakupa na chia oba ya no mka na asem o mechia na echiri ya ansa so adwuma panyin sumame omo asem sumame ya we Asem Mpe Nipa for ye panyin panyin se men ko men nana
na me na nantwetwe nkɔmɔ wɔ asɛm a asie ɛho ampa metoa nana ɛwɔ baabi a nana ɛdi ne dwuma okay nti mekɔɔyɛ mebɔɔ mama no wie da nana ɛka ne sɛ me ɛnimu ɛna ɔmanfoɔ ahyiaeɛ na papa yi ɛbɛworɔ nana ɛna mu mpaboa nti na ɔmpɛ papa yi akye no okay nti fimi no a na ɔmunya no ɛnkye no okay nti ɛbɛrɛ etwa mu ne na ɔtwe a papa yi ka ho asɛm no otwam wɔn na sojafoɔ ne nam to mu duru papa yi fie anim hɔ na papa yi atai na ɔte hɔ nti hɔ a na ɔka kyerɛ sojafoɔ no sɛ ablantie wei na yɛpɛ no akye no no nti hɔ a na ogyina na sojafoɔ no twipiri papa yi nti wɔn twipiri na ɔmpɛ no sɛ ɔmeyɛnkɔ ɛna ɔse ɔmeyɛnkɔ fahin ɛna ɔmo sɛ ɔmeyɛnkɔ kɔdeɛ police station ɛna ɔse ɔmo nkɔ na ɔbɛba san sɛ ɔmo de hyɛ kaa ne mu na sɛ bɛyɛ ɔmo pasa ɔmo de ne kɔ na ɔmo amfra kwan kodua deɛ na ɔbɛka ebi so asi pɛn nti ɔmo nkɔ ɔbɛba nti sila na ntiaseɛ ɛnyɛ adwuma nti sojafoɔ no yɛ sɛ nka ɔmo bɛyere papa yi na ɔmo de na kɔ ɔmo yere papa no a na ɛnyere nti ɔno ɔhwɛ na ani ɛsoso nti wɔn adwene sɛ na ɔbɛkɔ police station afei do ohun sɛ polisifoɔ na edi sɛ adwuma no nti ɔbɛkɔ police station na ɔfa polisifoɔ abɛka ɛho nti ɔno se ɔkɔ police station ɔbaeɛ no na yɛaworɔ papa yi ɛho na papa yi enua ɛne ne bla baako egyina hɔ nti na ɔmo mpɛ sɛ asojafoɔ no bɛyere papa yi asɔ papa yi ataadeɛ mu na ɔmo de na kɔ nti na abusuafoɔ na aworɔ papa yi atai ɛho yɛakyi ɔmo de hyia akɔ na ɔmo aworɔ ne ho sɛ ɔno adagya atai ɛho correct sɛ bɛyɛ asojafoɔ no enya baabi ɛnso hange ata ɛmfa no ɛnkɔ nti ɛbaa saa no ata ɛɔfa ne nua no ɛde adeɛ koraa bɔbɔɔ asojafoɔ no ɛho ama wɔn ho etwitwae nti ɛkɔɔ police station no asojafoɔ no asa ayɛ complain koraa ɛtia ata abusuafoɔ no a wɔn yɛ saa no na asojafoɔ no nso ɛrekɔdo nti wɔn bɔ soja ne baako ama ne phone no to ɔfɔm a phone no nyinaa ɛsɛe nti asɛm no kɔɔ court ma ata ɛsan bɔn sɛ 6 months na nabodwa ma wonsi aseɛ na the sister na tie dia ani atan so ɛsan na nabodwa kola na ɔno ɔnkɔ because the asie ne deɛ ɔtran ne baby nti hɔ na wɔfrɛ police ni a wɔkɔ deɛ ɛsɛ asɛm na yɛbɛka no hɔ na ɛkɔ court no asan ba Sompa nti wɔfrɛ police ni no ama me police ni no ɛkasa the police ni ne ɛka ne sɛ judge ne kura ne consider ataya woti hoyi senya sa anko de ata ebetum police ni no ne kasa na okan sana police ni di blebe no ko de o ye wan se ni your friend say police banyina o no commander no police commander o ko de e na o se per case ye ko sui o se nya judge ni favor ya judge ne kura na judge be na tena ko nyam ye favor ma obi say asema be da no ohini mu ane temam ni ogo ye favor ma no judge ne consider ata nya sa akora nko de ata ebetum na de ata eye ne de maye mfi no na ata kura ba police station wono wo sha ata de ne yenwolo ko de police panyin na kan ata ba police station wono wo sha ata de na mcheze ko de police panyin na ye kan wi koi anti ata ba police no wo sha ata de no ne yenwolo no ho ana wo bi wi na na ka se sale tie kura de ata yire aburu nua ese wa wo ro ne yire ho nti ne kunu ho no edua no enku no nti mama asem so da kuma na bua basa hwana ma so eye nana no wahini ya obo amane no obo amane no nti nyankopon ya admo a wakyina no betena so wona na bua basa efi ahimfi nti ye beya yen sompafo no ye mla ho metie asem bi na me say kanana asem a aba no ye penchiremu so wakire o side of the story ti wasem na so kiremu no etosum pa sanete dia atani yentimi nsi kwase mane nkasa o yafidie so or right so timi ekana sem ndi sanete dia mama wakonya na ya frɛ na nka wo so wagina fidie no so na nka wakyekye asem no se ne asem no esitie pepese ne atifo epe etie no na nase asem no na buga basa wonti mfa na buga basa echi enka asem bia nti sanete nti wontimi ne enkasa mpacho obusa sanete nkwanta awurade nyankopon hyira ne waduma pa wakwa body amasompa pedi Asem Mpe Nipa try na frɛ na nana ma me why try ni nyina achi sa frɛ no yeme so befa
ode fabula mi hia so obefa producer ye ho adwuma amfre na anumre ya o hebi di frɛ ne yɛhwɛ so obefa frɛ no na yɛhwɛ so obefa na niema akotote ede amaye asem no menti asem yankone ne Dr. KKB nkotwe nkomo mra ba sisi anafi ne wo ne de abre ne Dr. KKB ekotwe nkomo dikwaku hodu on na Dr. KKB wia na wa frɛ na nana ene no atwetwe nkomo yene Dr. KKB bon nkomo aba sisi ya ahode wo pa amafo di adanse o amafo di adanse ya ja otumi na wo chiresi amfo di adanse na cho se Dr. KKB aba center de ye osi ade yo de ye kan ene etimi ye ene de etimi ye nso ne ye kan wo asem enti na da ye ba ye kan no kro ne kire adasa se fiu trinwi besi wu na se de se ye entini mu adwuma de fa be dan ye wo Dr. KKB aba center ye ne veins expert enti e ba stroke any diabetes saka o de she na didi mu akodu sen fa be Dr. KKB aba center na wo nso betie we na abaji wa dance die se de da ne da foforo di adanse ye no ye na mani ye 0557 34 60 80 0557 34 60 80 and 0246 71 69 82 020 36 46 111 ofoso be ma se de da kan ye display video obi asabe na ne na motutukuro ne wa dance die bia na so na nkwan so aye ba be ma bia o maame obesi uso kwan san mobile okay na ne na motukuro kakraka nkude na omonyu nsa ni da so asa o se wa ware be 8 years na ekuro ni wuda enti na ama na ware egunu so asidanka oba de so de ba Dr. KKB aba center dance die ba se de abaya yi die ya na diabetes amani na motutukuro de wo senka asipiti ba ya mana ne se betwa na to atwene enso asidanka obo ade se wode ba Dr. KKB ye ba center se de ono ehurihuri wo video ni mu no wa wo hwa edi wo adanse se diabetes wo ni da so Dr. KKB ye ba center se ba bi edidi mu akoduru sama wo na mu tutukuro wo na mu etai se form umia na tom se de wo mia pa no mu no adidi mu akodi sen yesi fa bedan wo Dr. KKB ye ba center ni fa ba dokroji extreme sugar level emia ekuro na abeda wo nan wa masabe ani so asano na ekuro ni nwuma Kumasi Krodo Masanti Matamba Bibiara Wutie ye wo Kumasi Swami. Municipal Assembly one man na mekom Swami mekom on ma de bi sase wo Ajadu fie wa. Ajadu fie was Kumasi mekom. Municipal Assembly wa Swami. Kumasi mekom wo de bra Swami mekom wa. Ka se wo Ajadu fie e wo Municipal Assembly one man. E na wo tema ye community 25. Tema ye community 25. Tamayo community 25 be dia ko last stop Accra wa Accra e Weja Old Barrier kaso kwantempon no so Weja Old Barrier kaso kwantempon no so ena wa wo de hye wo tachima e twimian kwantanti wutie wo nkranza wanchi akoma dan tachima patamba bibiara wo ko tachima twimian kwantalago digada fie wa ena afu gosu emem de ko ni patamba bibiara ko afu Kenya si number 2 4 junction wa afu Kenya si number 2 4 junction wa ebiemian display papa ya se be no she boxer so ne sada no wa wontimi nantenya hwe na de na bedan wo Dr. KKB ya ba center abado kroji atimi amasabe papa etretre ne nsa wo no ani dem enti ne yese ye home service ba bibiara yare na didi odi hye na kodu biara wo frɛ ya beba fia behwe na ma so wontimi maso ye wono ma enye problem we ni dem nko o ena fride wan kosi ni 2 months mu ya hwe na ne nsada ne wono wontimi nya ne ho hwe ni mfimfi wono mo we se bosume ba ko na sabe otimi tutu ne 9 tata ena ne mienu so no ono etretre ne nsa exercise woni dem enti ba bia wodi akodu ofo ye wo minister ba ko bi nso aye hwe no wo reja ana dance die beba sabi ya mpanifo no se a wo mpese be yi o manim be ya bo modi tekini video no no dware swimming pool nso a hase stroke kan to wonom no ya ne yesi abibido se ki ni se liver ofo eno so na wo na ko joje mpa afia nyam cha abena kra eni kofifo fie mo use die atwa 1 years 120 years no mo wodi timi na nte kwantenten ebi free Mali Togo Benin na be chichiri kro wa Ghana mo ba mo fa afo na ya habado kroju sa be dido no mo mejampo o de cap bo ma no pa wanum bi ofrafo mu ba nwumna so a wasanum bi o de atwa 120 years enso ene yesi anya abrofo di an kroje ena sabi na nsan ya musician gospel musician ba ko wa fa wawere ni nkwayo ya abrofo do ya na akose ni kidney o se do ya prescribe ma no se na ene ne ho na monye
and so anka ne yɛsɛ abibiduro mom ne sɛ yɛ kidney so na na you so the 100 years 120 years yes so ne yɛfrɛ ne abibiduro deɛ nti na wo bibini ado ne yɛde ba ɛhu din abata wo din ho ɛyɛ wo dia bibini wo spare parts ni dua no enti na oba ade bo nipa wie wa mo spare parts an gogu storm na tie na wo de bo no enti na wo bo dua de sisa no tie ni mu no sɛ enso aba na dua ne nso aba na di na ba o wi afa na ha ban sa yare enti o desani bia wo spare parts ni dua no enti na yedi dua na bata ye di fra ye nipa dua na wakwati dua no e de chemicals na ecosystem mu eno ho awie ye ne sɛ yare aworo a yete ne ne a ye ne kane ne enti di da ne na nanom bia wudu agi badudwa se kan ka omo na kasabe obi be company eye problem no atwam 80 years 90 years Africa na kane na ka obi dwa 90 years na be afi no betete ne nananom enya wunya 60 years ko na ha se e bo pampers e de na aba de na adoko wo yare bia e da ofi utimi besi wo na se yesi fa be da wo Dr. KKB ya ba center ofo so number ni 0557 34 60 0557 34 60 and 020 36 46 111 of so yanko tie papa kokura bia na se be prostate enlargement a develop yakọ cancer na se be ne na se atata no ntimi nantenya we no franto ma yede ba Dr. KKB ya ba center afi ono etutu ntata e na be che se ba bia o yare agidi ko du biara and da so wo yentie papa ya dance die yimra se ba foforo no ntimi nantenya we yede ntuka mu na bae enso yede ne hair duro so ba ebusu mi ba akoko ne mienu so no ono aba o de serie a ono ntimi nante e ne bibia yenko tie dance die nimra ese bia ayo na Johnson so e bia sisan okay ene yan fast de manya ko na eja e bra ne nsuna edim se bia aye kam na nantie kra e de ma no ba foforo no nyame adom se de ono a timi beji na eduro enim sa ne tam e hye no na enso na hoden aba tutun tatayo enti ba bia wo yare na didi wa koduro bia wo de hye na stroke akana to no no e ma ni da so ansa e ma ne nyo se awie ya ba nti wontimi nya de bi fa ne bedai wo Dr. KKB Herbal Center na nya ahotoso nya ni da so se so obo ade abodua de abata ye abibifo ho no de ani da so wo se audition benya yaresa ofo so aha na se wo si dan na wo mo so wo de cement mpa fra awian de si dan na wie no a wo mo so na eso nyina fifi nwura de na oba de nsanya ye biem odi no na dom yen e na wo na na yuso kane yentie papa ya dance de ono so na ne juso twa ka ketekete stroke ne kasa kwaya wodin na timian kasa ama wo ko tiatia na ko am yeso nya bote na biya yi enne wo no watu na pam ba ti de na wo ka fa do wa ya de man de woni mi pa se drum de obi a o ka so o ba di bia no o ma di na sa na u ai woni de o man se abwa me papa ma tina so de anante na se aka krebi na ni na ko wo kuno wi na Johnson na wontimi o so be 10 times a night moja wo mu ne na ni na ja ni na ja so de ni na ja se me o Johnson we are ma Johnson president oh nice so first one cat is na go na me to a ti a ma Johnson de si a me ka den ma ko Johnson de si e check am ti me no te dem ama pa ba gbe na da o ba kwa se be stroke straight ka put me na denya we na denya se enye ade ile o enya se mpeto akora na ni ni mo ndi ba obo am ade ni aka no se de twa so be we di okay doctor said the ofofo anya dance de me de hye e ma yare ne nka won to nku kwa e ma ne nya se ni da so asa wasu anso bra be so ansa e wo Dr. KKB Herbal Center na hunu de mu oduro me se na ma ne ye 0557 34 60 80 0557 34 60 80 and 020 36 46 111 020
020 36 46 111. Ofonso ye ka say e bia obi etiwa ne tifa edwane ga odiaye painkillers we fa bedan wo Dr. KKB Eba Center otu asintin na twetwe akoma no bo kinki una ntekakra no abre ohumi ensisi so sabe odwonso sope anajo obi asori anopa ekwa adwuma so wo de waposo nyina tutu ade bi ni na woyam wo Osei mpane fiber na beto awodie num sabe untimi mfa ba awomu nsensem problem abama aware ni igu udwi wo sa diabetes na didi mama sabe udwi ba bia yimfi okra na edwi sa be maya na ate akofo emfanya for this years we na mewie u stroke ba bi biara sisie no na echimi akodifa sisie no ya watenka atekọ aware ni igu sabe obema ni hia okra na wo pini kọ ebe boso mi nsia ni kọ wontimi mewu krufi se be ma oba ye no kra atekọ kra una ye onyunyunu enwu dwa se de edi makọ asrasra sabe oti air condition na fire se kra na mfifire prama na pramo ese de wani su kra chiwu wakọhye family planning ama moja fini ma ana what for contraceptives ha ama moja fini sizi ma emma wenu mu nyina fa bedan eni na ni fra wodi enim na mewie fibroid ana breast cancer sabe ekro na tuwa enwuo ojo so twa no ma na emu abi oso tia na etie opon na moja nko na firi mu ba onsa wo so ade mo sisie ni chima na echimo ama yesi yekoye sisie ni sejuri wenu mu nyina fa bedan wo Dr. KKB Eba Center ya wo Kumasi yesi ye wo Swami Kumasi ba bibiara wutie wa santimentam ba bibiara fa ka se wo ba Kumasi fa ka bra Swami municipal assembly won mana Swami me komonum bisa se wo ko ajadu fie wa wa wo di hye wo enkrane ni botam ba bibiara wo hweye mane nko kaswa old barrier ana wager old barrier kaswa kwantimpon so wager old barrier so de hye no watema e community 25 be di akon last stop tema community 25 obetima faka wa fienya ana sabi ashama ana community 1 station se okọ be di akon last stop ena de ne de hye wo tachimai wenchi enkwanza akomada ne botam ko tachima twimi ankwanta lago digada fie wa ena wa de hye wo go so emem ahafo ne important ba bibiara iko ahafo Kenya si number 2 for junction wa ahafo Kenya si number 2 for junction wa yare na empaba enkechi nso ena ni daso nsan if is spare parts yase obodi abodua no say your spare parts no de na je say ani daso wo say ayaresa beba enti ba bia wo chinchi akoduro na mani bi mfa na ye den na fra ye 0246 71 69 82 and 0557 34 60 0557 34 60 80 and 020 36 46 111 Dr. KKB na otene nkano Dr. Aketewisi we wo adwuma papa Dr. adwuma chese osane ho a na so aye mistake Dr. KKB no adwuma obona santimem no efe na ede nyame onshan ba bi wo bia yeguso a ye gi enkrato aba na wo line so a ofre friend ye be se yeko na se obetuma me yadi nkomo a we di ohwe bi ono ala esika kum yade ne kwaku anum ene to bi de bi so a yenhye sufa nti na asem ne ba yade kin akọ ne nchen agimu aye ne nyina ati e be se sa afre ne se na na be fa ono so atene nten ho am ye hunu asantema ye nyina de ani wo ba akofo wote ase asantema ye nyina ye de a eni wo ba akofo nti no ye be hwe na bibia akotote e de ama ye nyina ejina so To copy a tone, press any two keys. The price of the current caller tunes ring is 50 pesos for 30 days. wa hina ntimi ampeke no an yemfa na nansi wona
ohene yire wonu ohene yire twetwe nkomo onya kakra gu mpawa so woti ase ye kasa isisi ye onu afre ofre ohene ne na bonkomo tina nke pese afre ne simu amanti kakra ne gu mpawa so ne yintie na ye nkonko yanim your whole program no oba me ho ma make a tell say Asem na support e wa yintie ana wa ma boy na be tro ka die ni e ti ma hwi am de mu ba support the make a tell ma no what is the make hello what is the make e ba cho ho na ka say aye na continue na ka sa no ana continue be ya adumai Asem na akọ ama na pa che no ana wo dia bet na ho no ma ba me ho ma ka tell say na ye kwa yintie Asem na ebu abata na mo ti wa mo kan e ti de make a tell mo ano no sese o ka che sese me ka tell say program no ni kwa Asem host Asem na kokot e ti tell me kwa ko budget na ma ne sa Asem na obu ai o ka o ma bo ni pa che wo ta ja bet na ama boy ne pa che wo ma ne pa me chaw sa ja o ya ni enye why na boyse na ba Muhammad maka kire no ama police commander na akata kire no sabo ni pa che wo court wo oye ni yan ko ba pa che wo mu ati odi fo e wo court wo mu muta no nti ya me ka kire mo ano no ba judge no so de wan ka hwe anchiro judge no judge ne ka kire mi say na na we na msi na nani na ka mi peja me saka tan wo se me trase na fra no te wa anye ni wo pa che na pra ni se tutu ni krumo na na ba toilet pra na munya bi ko so ti toilet for ti ta enya mo ko he eno no ko dada mo ho ana Profu from dada mo so o ti bia mo ko he say wo tu so ya important ti wa o be ye matse ani me boy si ade a kire host no why abotira no so me na me kasa ye ma cha do ba ho no commander ne kasa ye ni nua mo na tete ne ho ewro ne ho na ko mo tete ne ho ma na twane ana so da fo ndi hanko kuto ne nsa Abrante na ni no for the by no jina ho o say abrante na ni nua mo ana tete ne ho the police for the by no atete ne ho ama police so da fo ndi hanko pato ne nsa ama maka so da fo na bichu e wo ho okay o de me de be ma ni nti dia wa kan ye bebo achiro program ya bebo na wo obi ate why wana ga say waya kwaku mpacho nana kwatin kontihini ya okogina mu kontihini owo eduman wono na okogina mu ma eduman hene e wo court won asem ni see ye na and wuti abrante na asem na wo se ka na asrafo ni team no e ye wo hene ne ka na kontihini no e na easy se me inform de ya no oni asojafo nante ye tie ya ye di nkomo ya no e na ofre ya me di pia bontenti na asem aka no nti kwaku je se wo ma ye pon na ye kope baby eje ya home program na ni kwanse host eni kwanse host program na me na make na so na sabe otumfo wo fe kasa kontin na frese yenke anu ntu wo se asem na kwa akodi miami ruana na bu abasa ho enti ye ntwa so enti na eni kwanse ye bentem se ya from se be me apon na kope baby adade a kola ma bele sa me kola ma bele so se me enye enti no na o me enkodai enti ya so na be radio station enti yenke anu na wana ma no right wo ho se ode na na ka ade asojafo na omuni se aduma no na de ka na ma no che waja chira ma no titambia onso ni kana de onhwe na wo wuro kontin mpabo na wuro na mpabo wuro kontin mpabo ndi kontin simu se so ma poli asojafo be chiriguzo ene na wadaro ma ya de minim ijaje ne busa no wasi na na suma no ento ko si adefo nso a mo de me ko ya na mo twa na so mo si aduma hene se na ifa the second judge no e ka tell na ifa the second se na ifa the second e se si ade no twa na so na ifa the second e se ma woro ne mpaboa the same thing na judge no so kan so do am na ma panel members wulam na asem ya ha be jemle e o hene ile kwa comedian ka bayan ka me mposi ase ya mpon ye minim se na na kwa ate abie radio station
ɛna wafa ɔhene yira mete ha se no sɛ memɛyɛ adwuma wɔ ha se no ma na som na samo asɛ onye adwuma na asɛ kwaku ɔfa wote ha se no sɛ bɛyɛ adwuma wɔ ha se no and ɛyɛ bia ka to sɛ kwasi agasament men start ya na ɛyɛ areho sɛm papa to bo ase so dua mo ma me ansa kwaku yɛsɛ sɛ opɛdɔm na opam dodo a onko a wogina apaso ewiase wo nananom nso ne ka wo masem sɛ wode hye nko anante enti wo hia dom sɛ obetimi ahwɛ na wasom sɛ de sɛ na efata te sɛ de won wofanom ne mo nananom a mo beso wonum dua mu anasam befa mo konwa tena so ehye wonum empaboa na mo so wonum akofra mu sai sɛ nsuo mu awie mu mbehwɛ ama ye die mpuntuo ene asumdwe edi hene na ato akoso ewo mu kuro ya kyese nananom ebehye ase teteye na muso matimi ato aso manchiri manso no wonum asaba besomu yesi ansa na aboa kana mo befro pata no na eye nipa na ede ne kosi so eya na ya rehosem ya tetesem se ebewie akire na nipa na wotam sa aboa kana man no ekosi apata no so no na krama na se atwa no ho dwonso de guo mapampem na so ne fa wo hwene so ekoso ne guo monum te se de Yesu Kristo ye bo na se nuema wiageda bi wo be poso ho no eya rehosem ye di jawane ye di asoawo tresam ne ka wase wunya ahefo bone mo ema wonum di kuro so aya ne kuro ma no mo bre na ohene wowe no wona wuhini ekuro ano wo ya pono kese waya no futablaba yese wote sa sorry dan mu ene yo ye ni nipa dodo na suasuo asoto ene wo mu ntin wunya nipa nyina pepepe na oka asem bi na eye mayi kakra se yankwankwohwe ye friend say edu microphone ni mu toilet a eyi ohene na ye wo ho na enyam bia no me ye bo asiama na na bo achi dan kwakoko oduru fofo anwo eda hene na se waye adwuma wo anase wato asase wo fa anwo eda kuromu a wo say ekuro fufuro mufo ni mom na wo say nya ho faso na se bi wo mom gu kuro dadam no be mu anase be de ai wo mu ya mu anase won mu ya nipa ni bia ana nipa na wo nwura mu no anase mu wo nwura mu ya bia na wo fie akokwahwe de owe no ba fie a confirm ye ni nua akokwa nso ye ni nua watemase etisi ya de bia ya nhwa yie na nipa ne ade wo mu kyekire man enipa ene ade wo mu kyekire kuro mo nanano mo bedi kan na sanka sa na wo mu ya kama ama meto wo hina timi so asase mu gen ka tete same na na koto former person ni atobo baby abo no bekwa akoduru na ho ene wo afa na watimi atwa asase 10 acres edi ama China for so munye ade yo besi ahimfie na enyambia na ahimfie wo hene ka mi hu ye ebi yi wo mu kro mu o mu sika wo mankasa bottom sika na o mu de asi wonu ahimfie e wo mu sa wo fi hu yi o fi mo nam no ni nsuo na bia na ede no anenam enti senka wo ton sa ase de dia na ka wo de yampuntujuma ama de hye so atimi anya ho mfaso na de binum wo ho bottom nko na yi o mu de wonu mu ye de nko na wo hwehwe ekuroma na wote wonum so wodi won so na de wonwene wonum ho abrante a wo condemn him say ade an kwan na ofa so a wodi kodi nanan wanya ade e wo mu say nanan mu mampuntu onkoso batade bia na ye wona kwan wo ho fine like you said also court no e dey asem na judge no ho no kan ye I salute that my her lordship the work the hotel and I salute her this evening what bo bi hu naked now there wo ya catch us say road na mo pabo an there wo how ya ka asem no ha say no there how who told you see any right to be as ya ka asem no ha say no are you the owner of some party and asset or one media I respect Nanandom a lot me the bone ni diama won fi say trust am ni se fa ni dia no oboma de e safata no okay but asem bi wo na wo kan Nananom eya binum wo ho a monhwe ye kwa ko me de ma no si na maka kire na kwa ate konti hini ye owa adumai say bibia go ka papa enye grade Nananom so so wode akwa akoma wonom no kwa ku sa asem si a ya fra baanu ni nyina da ni ya tena so nka I was expecting say enye duabo na wo boy na yire nko boy na e ga asam ni ka bedu na na bu abasancha wa ashta wana what na yire ne diko so ahia ne twe
na wakanche yadi nso be de wo bobo sa de onim ne kunu no ho nakedness bia no enso ne nya no ya friend say ya pa ya yiti ade a koto de ofa ho be wo se ni nuanom na me di be se kwa ko se ni nuanom e na bo ne ho adagya eti sa na hira kasa be se okum ni nuanom a wasem ne say wo be se mo say asem no tino wa ma asem no so de kwa na nabu aba I don't think say no tino de call me ra na nabu aba sa ho no ai kwaku nyame ya adom ofa wo kire yakopon ya adom na na so be fra asase na se police me obodu na so be ma police a cheme so ja for do madwuma ne say BBC a police na say ye do authority na mo so mo ko chini pa enye so ja for ma me fa si ase yakopon ya adom o cheme nim sa asem ye beto aso ye bre na amoaye nti mo mfa nche nke na e wo bi kapa wo bi chim kwaku mo adwenkyere nko kwaku friends me the crowd de me pesa me kan na say ye wasante ha nana ya oni kasa ye kwa be so no se nipa bi na church ni wo ka chense onye sa se me do be kokoto on twensan o de kokoto na se kan na kufu ado ne president ex president mama komu de nyina kogum anaga na presidents nyina kogum nti so ka se wase me ni kwa se ye kan de ya na se wo bu obi pre ahye ne bo obi nka na kuma obi of freedom of speech e wo Ghana maka church se saso maka se nana no wo ti a obi nka nche no yede ye ni watemu nemo ye beka asem ai wo Ghana constitution no na nsan ya me se vice president Mahmoud Bawumia ya operate Franka Tufama MPP o pese obi tina asem no ankofre police ankofre soja ankofre sebe nananom obi a obebia ne dibia ene bebia na yiko offense mtrofo se muntie ma se bi mame the same thing na friends ex president friends mama ono so yes I no friends am trofo e jade na wo wasem ba wo gina ofie ka kire se aden ye tie issue story no e dey ntia na nkentra nkede ne nkenka sa graphic ba okoto no akenka e dro no pa se obi redu na wo tie obi de pajo nipa na wo tie ne de na wo condemn no be pajo nyanya bia wo kono ya kra de ya ba ho na de tie nie se utu osgro na nanan anamu mpaboa ekwa na amane e ho a ese ye menim sa ohene na ero ne namu mpaboa no wada so di akodwa no because the woman say asante se woro na nanan mpaboa nana sebe ye woro na chacha na nasi fomu a sebe kwan bi so no ye wona kwan ho etimi twadwan gu so na aye adimu asa asante ntam ana kuro bi so ntam wo kan ntam a esa ntam no wu ntam kura wo ka so ko kan ntam bi ntam bu e beka se ntam hu no enti se na nato na kro na mu mpabo a ekwan bi so no amane ye di tu ohene no moye eno ama abrante ye ntu nefo enkan se do ye no wayade nenso edumre bi atwede ye to nahi makase ne wiase de ekọ nananum ntie enye de aban nko na ye ka enye nananum nko a obi ama position bia ne tie ne ye ene nkwankwa na ne abre nipa na ne abre enem ni mpa rhetoric yi bai se old any new na sabi enye nipa mo de tie fo mu ntie sa wo sa rhetoric ni yi bai no awowo pepe so sa ayiwe awowo pa pepe so na yenkan se tia na dwobre se obi ye maka no wo ko ha a de asem na bai ena Ghana hayaka kura sika wo so ayetu no eno na China fo ba ye momba bipa na omu gunsa ado kuro no ama kuro mo trase ama kuro na asase be na omu mom atimvutrum aje Ghana na se be susu ampa se ye kan na ye hwe bebi akotwa asase meya keye development de ba kuro man keye na mum sika na ba ye no ena tiefo ni kuro man se efa hen e de na ye makuro na de to so kwa gubusa question bi enamra ne nye ubusa question bi sa asase no pajom point foi omo ya de sha na so omo ye kroma no mo so omo ye kroma fine kro nipa na de echichi kro na ke bebusa se mre wo mu a asase yantam e da kromu de se be munye adehye ena munye krom mo ye kroma eye den mo nananom ne betoto ho ma mo ana bibi etesa because kro e da ba bi se na asase da ba hu ani bre so ati asinti bia wo nananom anamo papam ne toto ho ebi kro no mo de bibi na geye ite da ho mamo ite nka asase bi se sanka nana kra ye je from mo sema ye ko ba bi kotwa foforo ma ne no matrase ne mo ye nya je ba force ye kasa asase de asase nyina ne de kotumfo ko bia nya asase because Ghana obi e de wo asase asante ya tana meka no asase bi obi otumfo de ne so mpam obi a ne mom na kwa so ne kwan e no nam so
It is all hini bi wo krom na so bi asase se wo se atokro na woje anase bia ye bibia ye frɛ de ne dia ne ne na trase ne bia o ma ye nkotwa bi o ba bi mamo na yie no aha na ye ne ha na beboa na nka abojete mu aba dia tie nie wo se asam na kwa kodu na bu abasa ho yentiam kura se kwa na bu abasa ho ne mo mesra asam ba se ya na nanom trase ni ahwede odi bem do odi fo duabo ba because ketebo mo bum kwa obi eno so wagimi obodua mi metoi se menya ade na obepapa masuma ebia mentimi no nko de ba yansam ni be defend mu eduabo na de tie nie duabo na nanom ne afre bibi sipe se wudi ukru atam na se wampa na jo na anyam kwa huntimemo te na nanom omoja bosom edi enti na obosom dem bosom na nkonwe na gudam ye hunida woni ade nkomoda ba ye gidie kire se yenya man yenya mamre ma wo mo enti so obi bodua ye kom e wo mse nanan ma pladuabo ye di enti na nipa ne bodua ne yakom mesra ma sema da hoyi ye nyina ndi di akire nanan mo nya fe e wa sema wemu wo si dipa na woro no ne nwan na woro no se ne na boni dua because sabe ba obai na de wa da ho e naked and oba ne se ada na mabo mi kru naked se ne nwan na e de bo naked ya duabo no na benya no ni nwan na benya no ya pa fa se so pra wada e je se wo po to ba de na wo de ko na bu abasa wo na na so obedi asem na ye ntiem obedi makwa kodi na mum ye di asem a ye sremo mum ye fa papa ye nto ba bi because sabe prejuasa sabe obi enu so aboda mo na ma obubodu akọ asem na da wona ya asem a areho abrantie sabe owo yire wo ma sisi ne makwa media di so ko school kra na e ya asem ene social media na TikTok na ba we so obi kwa twa di akoto na sabe ne be ma da so nti wanka obepene ya obegina ka che asem na mo ka munya aka na wanka obepene obi adaja sabe wo modam ene sabe obi a wate krakrakra no wo pe baby na wakata ne obi a sabe wo yire wo mba ni abo naked afem de masamba wie ne sre ye nwan ma sojafo wo kwa broje hu soja a police fo na afa kuro no eti se soja ni kura ya ade bi kura na enka police fo ena e de dere no e wa broje wo pa mo broje ni mo frankasa ba je se Ghana ha ye nwan de let mama ye kokun no ayi se bi nyina ya sadu enti ya fantu e hofo asoja fo kire nipa asoja fo de nkede ni se enoma bi anu ode na nkede o mapie kromo asoja fo gu baras antokwa bi nsi bibia nsi ane eto ane etu omoka eti sese no asoja fo mienze mu sase wo mu firi hefa na sabe ohina wo kokromo a soja ne police di wachi de anu ode wo mu mi hwe ni wa sante ade otumfo mpe no se nipa se wudi hene na usi krom na se kroma ne boje wo so a ene fa wo hene na ya hene o ne ma wo ko na bodyguard ne soja fo di akira wo nyame ampata kwaku nipa mienza kro ne so cham o energy bumu a na nka ye ne dan ejime de kwaku me de manu si ya pani ya na ne contain wanga sa ye se court asem de won twensa ba bi kura na kwa temebo a won twensan so timi aka politics asem se we nya na we ye dia ene oni tumi so ka jese nya asem ne ka ne ya tanka de ne ka ayetu ba sekitai ya baka wa kira kura no ye be si bia na bu abaso kura ye be sai da mama fuate ye be sai mama fuate okay kwa awurade nyankopon hia ye di ache ne hiti pa ne time na amoye but ye mfa ne saa mi di kian se soja panyina wa santemem se mrante ni picture wa ha ye nyi on ne soma wo mo enye o mu duty no mkoye ye no niama ma soja fo ni bi ye ne be kakra ma ne beji yoi ndi etuo no mbetwea no makum nipa breko se soja ni bitimi ko soja banani nua bi akodi ngwase ne abo no no afre ne namfo otu no ma chechire o manim enam se uniform de respect man di no ma betia sho so pupo ne omokọ radio picture ni nie soja panyi o wa santimam ye nwuru na djuma pa wo ye me gini di nim ne wo ye radio young man me nim no pa on fro o ma MP fo no military police fo no enhwehwe wo mu na ne osoma no na ma ne ho no o momra me kan kire ye what ma bo bi naked akwatwea ba atintini sei yase mo ye ho ban ya na mo ye ho ngire ye ndi soja panyi na wa santimam I salute you this evening ongo fo ni picture wa se na asomo mo de amudiri nkwa mo nkoso nyam adwuma nyam na mo somo mo hunu o madwuma unko treni mama me ne nam medi rough ye wi a ye ka che commander na owo ayi mu eho ye frazai
Sadia na ndweri anka ne to no anka konfo nsam awurade asam se men tutu obi anokwa menyi obi hey na mama makatua ensumudi ya bo obi naked police panyina mukura sumde peacemakers oti wasa na me wese gedo betum na go se ya brande ne tum kura na ayi ne hu ne mabo judge mu atima hunu se asam ne yensem hunu wo commander wo ye peacemaker no atima hunu me kana me kacha Central Regional Police Commander wo mu nyina hye na se na atra kwa IGP da mpare ho se ya na omo ba ye beti afaso o se ya na omo ba ye ebeti afaso mimi nim wiase ade ba ko pese danse bo a obi abewu da korope etisa biye mesuro wutuo na obo e mama mehunahuna yen ndi IGP onu so wo hebi wo tie bi ne wo fa na e kasa yi onfre kode commander nse ni adwuma fun se enti no de ne koto ho no munya sanse muhunu no na police atanda korope me wo fa akwasi duku asantemam wo beji ni dina commander na watifie ana wo kase bo bi pa na wo fa na de onya nuru Central Regional Commander grato e support wo hini bi ni amubedi andi na me person no na bo voice na obi na akanti na me de wo na che no na ye ko na na no fe onitire ni ono wo kasa ye nu onitire na na ko ati no onitire anka asem se ba na e ba radio a mojo ano na me kase wo ahemfo ne se da bia mpanimfo na mosomo mo de hawo bre mo ni ye tia santimam sabi anya de hye kura sabi ya na no no Europe zo tu foze ne nananom ne yen eti nana bi azu twasa wo twasa pato ama ne nananom de na wosi ani bere anyamo ohen no ndie nyame asem me kan awurade asma twa me mfuma no medina tan na me nidi atem de me ye ne nan su eni asole ko because ohen odi asante akonu aso esa no mu ade ohen ye fam ko Proverbs 16:12 Young Cardia could do Proverbs 16:12. Of Famebu Sam, don't see a chichemo, doom, you know. Send us a for Rade S. Radia Semni. I have for Chiwadia near Boniface. Why he be our Chiwadia ya Boniface dear. Not name Muna a jet. And to a person what Jatimuno, I train dear. I have for any so dear and not in a name. Why he be our any so dear ya not train, or can someone add there and some didn't pack on Guadium. Nadia or Cadia at Sineno. When you probably out in our can some at Tineno or Dono. I would have do. Nyawoke kan ye ni efra wa woke ke ya sempa China for me do asase na amanfo ntenakwa e ya sempa Wanyene fa ba ko no so me for Proverbs the so me so a Proverbs in the kan ye for Psalm 2:10 ne mame Psalm 2 kan 11 na ne onko Psalm 2:10 wadaroma me de e ho no be so so sese muti kroma na tabi 2 million de mama no obi a di sisi obi ye de mama no obi asisi obi ye ti kroma friends esunyan yet to grow my yana sunyan omuko police for the car kwachi abrante bi she kam omo chiri shema ya de ni ko police station ade achi abrante na wu ye ko sunya police station am say wanya ha ya de ne ko brekum ye ko brekum am so am de ne ba ni mo de agoro saa enti je samo de panyini nyama musika na mayira madwene asan wa say ya akula nan say bi so mo ko chi abrante bi ne ko ye na satim kururu na pan ye bone na maye saa nsem na mudi ni suma se me te maka kyemo me meto ahaban ya medwale me bomo mane ebre enu twemu a da mi bodu ya govern me ho me se wo chime na ne ma ni ni ye nya fe na ma boda ho dada jimi wu na kura ho ntem wo da manim se munu na kura ma ya ban di tu ama ma ye taxpayers money se munu gwa na mudi die mumu binom wan no bia ye nko na na nyene de ne nko enwom ma no mienu ne sensan so dru some 210 na afei ahemfo munhu nyansa ya munhia nyansa asase so atemufo muntie afutu yetumufo a ya mundie desire so yo hene ne yentimi ntufo a awurade asem ni Psalm 2:10 wasi afei neso maamo mera che oja mo pe maamo che but afei die ye hunu se binum agimi ache enti asase so ahemfo munhia nyansa of America come and him na mundia vudu ko
Edu ba ko ne se mo nsoma awurade osuro mu. Afa ya do si akonwa so a unsa guo nyina achi ya asoma awurade suro mu. Na mo ni awurusie ahopopo mu. Ne di awurusie wa hopopo mu. Mo fa ni die mapa ema no. Fa ni die mapa ma twedi ampo na wo bu awurade a wo ba ye omanfo sa. Na ne bo amfu. Na awurade abufu amamuso. Na mo anyina okwan mu. Eba sa mo begina okwan mu. Na akakakra na bufu. Akakakra bi awurade abufo asantefo ayemfo mu bebre eba muso. Madam bonene nsaze tonie e anu ko na munim yate kroma obetimi di ewura atam filisuru bezifo ye nya wo hene bi sai me yebro no we so hene me be ko ntokwa ndie munim ye kira protu ntonie asante hene ana ne woko ne ntokwa asante hene ba bi adurei anke yewura mie na no moto nsaze tonie gwa na yam de ye kana mboafu kame ka chem se bu abasa on kwa mamunko nanso afutuo bi abanti monko ne ye di agire mu firi ya ko eso me de mu hye wo hene ne nsa Mugunzu ogunkra obetene hunka yabamene usa asante nya ne dia mede mu sa hye police panyi na wo nsa se muzu achim kwambone bia so aje bi betene nkase wo ya adwuma pa obete wo ya adwuma fu obete ya krasa mu mabo ya ho ban ye nyina ya wu amuni adwuma ye so obi tika na asase so no wu a muni adwuma ye edi ampanto commander ne do komo o man bi ya do be sha asante do ko hye ba bi na ba wie na amanfo na asase so o ma efe na brand ya wo so wo kono ne awo me nkoya biem so ahene bi wo kurom na so no uni ni ya ne yesefata ne se wonim se yewura ne so ani in anka mo ba manhia ya bodwa no wato na na anim na na yewu asem ni ne no wahwe ne yewura beye na sabe wona na nim bon afom wa utim ko gina bedwam gu na nim azise efe ema bi nkosi biem na tena bi ye kwamo yetima ko akoni ye we yewura bete ni ame ko boye wura ne sinim bo amane se ne yeso wo hene asomasi ye ni din de sai na ne fa wo ye no mpatam wo no no ane ne se akoka ne ehunu ne yekọ ye bie fun la na tumkire wadene we ye na kato me ma me fans bia ye sa me kato we bia ntuma na pa agu ame mpe fans bia toto na kato no boni wo se fata ne yankonko yanim hello 0551931931 hello hello yeah Abalida yes mo na juma mi kianu Duncan kuma so official kida ba jiga na bawo bibi abokora ko wanim ne yanko yo Abalumba aka mo aka ni e ga no kwata pa se e buntu ni ni na ya na ya de what the chair ni judge mo ba so ni si kam buntu ko no do ano ni judge ni ba ta ni job so do o de mo mo be ma e mo me ni me ni ha ada jena I maintain ye ko wo ni na mu pabla aya yira free so ya bra na so osofu bi ba ona ja nyame adwuma ni ntu am time keto amiti koden ne yanko hello yey yanko ntam ya time asosofu bi na hu ya bolas oboase kamene here bolas ma hu che wadune apolisi fo ani soja fo ni bo ha kebe plan attention ma ayo ma fanse wi asi promo o mo ni na ho ya kalo de police ni o yo soja ni ya eni panti Eradin show. Hello. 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 Yes sir. Yes sir, Ofa. Yay. Ofa Moage. Yeah, cool. Ofa mfungu wa wuti na so ya tete kwa. Wuti na tete inti Ofa chobo home. Na me show. Hello. Me phone. Am kunji o mani mum emaye. Me yebre. Debesu yo. Hello. Hello. Yeah. Hello. Yes sir, we didn't be akasa free. No kasa free ni bagan. Mo adwen kire nko. Papa, not like the young brother now, also need a lot to matter. Also, the children need to leave the former. Not a mean, and a corner need about the soon working or two. And ne brothers no, ne brothers no na ewro no ntu abone bra mudi afa na ho ben. Edu abone busuafo no abo mo hello. Hello. Wa free so aye ko akoyanim. Ewrade Nyankopon hiro nipa bi otie mu gunsu ogun kra mebusa ho hene ne konti hene na mabusa commander ho because mate
ate baako asɛm baako mienu bi nso wɔ akyire nti sɛ BBC a ɛyɛ mebusa mo firi ne nkyɛn momfa asomdie nkɔda nsɔre da bia na awurade nhwɛ mo afɛ yewura o mo frɛ yewura mo wa mo nkɔnkɔ kan ne mo ni dua ne ɔworo ho no abɔ ne dua asantima yenim si emodua nanso ekɔ yewura no abebusa asɛ na sɛ so wo nka ahwe nti dua bɔ ne fa wo bɛn nti obi antimi mfiri nkyɛn nkɔ kan kyerɛ mu dua bɔ ne sɛ mo anya ade ana mo yɛ ade ɛba sa mo sanfa mra ibinum so tete nkyɛn asɛm kɔ mo amagye kakra di hwɛ sɛ enka ne ɔso mo ka no yɛbɛ ma asantima wura ni aba ne ho so ne ɔmo yɛ ya na bi ɛtan awurade nso nipa bi ɔhɛ ne no ɔnya ne kɛse ha yɛ Sompa Asem Mpe Nipa wo ha ne amane bi ɛ number no ene gu afidie ne so ofa na wafa na niema akɔtɔ te ɔhene be bibi so so yanko number no na wafa number no na yes na niema akɔtɔ te dia ma yɛ yes sorry enyame difo